Any Bichim United game ebekoso ewo baby ani afen ni kwesi da so on the 14th of September ye the Nations FC any Aguna Swedro All Blacks Ozi Oza match no so ebebrel ewo Dr. Kwame Chei Sports Complex person so e the update e the abrel ewo matisa akanim enyina Ghana Premier League is back again at Sisa Dina sai mo fie me diapo mo fie anyemre pe du mienu ta me pie me ba na me no ba bia dem o yeda no wateta ne ma na nyina de ko first boss kutet sadan Saturday no na ya ka kire be ma na edem no ma ka kire na ba woro no no de ni wateta ne ma na nyina paki ho Yamana anko anu wachi kilibi agu ho to say ye ba ko yokurum anu de pake minene dem ho ane ye danu sara ba na sai se u ba se so nda ha be mo andi ka kire mi na nyawo ko ando wo dem ho bisu mu mini fie kura mo ka kara ho na u che de wa che dem basai na mu tika ka kara wa kura 20 million se a hin fa na ba hu bi Yamin so bo me ba na wo munya pra wura no kwashi ala me se me di she socks black nti nkola ko hiti ga na wo muhuni ye womba kai sika so na ina kole 20 million na wo ala me se sara me ka se na mo sika wa de mo anku ba jadi mu shi no ku ba jadi ko ngendi ke dede na sa ba mo no na kwambe su ena ba sa amanu wa dem baku e wo mo say yan kasa die na ba na sai ma se da wo ne die mentiasi sana ajimbone ya ba ba ni tu ajimbone so ba ba ti mu ajimbone pa wo ko judro wo de sum wo bura na no wa ko jidan eduro mi ka onai eduro pa ye si bura wa fio ho na ya si ni first case a humanity ya mi kikiri nu na ma tila finta pampan han so ne ma bia ne ha na lam fita efri hi mi tu mani hwe kwana sar ba kum na portem bag bru bi ho na me ko biom no esirim kura kutu obi adi esirim kura no kura Omu di ye duro di omu kemu mienu ti ye wadi duro no black no wati timu honi lamfinta no atimu ho din ana okoto anyura fufu ana wadi akoba duro no ana otari sheho kwadanum timi bie hu ni sa de woi ntiase ana mi faye mi ko sie fikire nyama wo fikire hopa na mi ko sheho seke wono ko woton ba yere wo moro wo bantem kana pa na ko mayi na ma butan se sara ba hwa de we no ko ba ade wo wa hwa ye de e bia mi nim ade koro na ko ba hwa hu kira kwan ana ma se na wo kura no fa uno ba yi duru no kon be su no mi di duru ko sho no ndu fie na kwambe su ana oba ya otumi hunu se ni duro akwa sie fikire ho na pa mi ko ya duro se fami duro ne se fami wo duro se men fa no wo ba na dwuna bie mu sa so che da bie wo behwe hwe wa so mfidie da bie wo behwe ana me ka je se wo no wi duro no wo kana kura me no wo so me nim se wo be fo ana wo yire se wodi musade ai bayefo woni mu se wono ya bayefo menim se wo ye bayefo ala ma se nti wo ye bayefo a na wo ko jeduru abakumi ba ye obone bay kire be to kuro ma ye ito yo bate so ye bayefo wo ye bayefo ye wo hono no ti wo kakra fa be busu mi no di ko mi ansa na ne nan yare abakire ne nan oba ne nan na wodi sie wodi ko hospital o mabusu yan fo mfa no nko gese o mo bontin sifo
ɛna ɛdi no kɔ bɔntunsifoɔ de no kɔ no saa bɛyɛ mprɛnsa ana afei deɛ agye gɔn agye di yan agye gɔn kyɛ obi abɛte ɛyɛ kasi no kyɛ obi ate no ana afei na busuamfoɔ te a wɔn ɛdi yɛn ho awuram ɛna yɛsa ne yareɛ saa ɛna yɛwɔ hɔ wɔ hɔ na ɔbaa bi aba wɔ ne damfo mede wɔn sɛ wɔn na ɛka adeɛ no mɛ ne nhunu no wɔ fie hɔ ɔsɛ adewe no ayɛ duabɔ nti maame bi wɔ abrɛm wɔdane dua wɔde nipa akɔ hɔ pɛ wɔdane dua ma no ayɛ kama wɔn yɛbɛkɔ no ana yɛkɔɔyɛ maame no sɛ ayɛ duabɔ nti no wɔkyerɛkyerɛ nneɛma a yɛbɛtɔ ɔmo de ne kɔɔkɔɔ bi mɛkɔɔ bi mankɔ a sɛ menhu no ano adeɛ a yɛnkasa ma ho nti no mankɔ a deɛ asi hɔ bia sɛ menhu mekora mekaa sɛ menkɔ no mebɛbaayɛ apani baako na ɛsɛ menkɔ nti sika nso a kɔmfoɔ no sɛ wɔbɛgye sika 73 million 73 million 73 million 7,300 Ghana cedis saa na kɔmfoɔ no gyee ansa na wɔdane dua na ɔmo kɔɛ na ɔmo se dua bɔ ampa sɛ yɛbɛfa no saa sɛ duabɔ nti yɛkɔ hɔ kɔdane dua no wieɛ no yɛbaa no deɛ sɛdeɛ na no honam tetie no na afei deɛ ablase kakra na ablase kakra wiebɛyɛ 3 days 4 days saa no na afei deɛ na wɔntumi ndidie na afei deɛ wɔayɛ fine wɔtumi yɛ biribiaa kakra yɛkɔ yɛ aba saa no a yɛbaa fie kɔ dane dua baa fie pɛ fitɛ de nyinaa nkɔ no ɔsɛ me na meyɛ no adeɛ a yɛakɔ dane dua ama me nipa kɔ dane dua ma wa yɛna yɛboaboa sika no kɔ dane dua nti edua no kɔmfoɔ no to wɔ kaa na korɔ sɛ ɔbɛdane dua no de no deɛ ɔyɛ ahwɛ nti yɛhwɛ yɛ ala nyinaa nkɔ no deɛ aka no memfa no sɛ mena meda ɛkuta no saa no ɔsɔre ara biara na kasakasa nketekete anam sɛ duabɔ nso yɛmbɔ nipa dua kwa duabɔ aseɛ no sɛ duabɔ poobɔ ɛne nyansakoro no duabɔ baabi a ɛfiri ba no mɛlɛ nso deɛ ɔde me kotini paa ɔdidie mu akɔtene poobɔ no nyansakoro no apɔɔbɔ no nyansakoro no wɔyere di mu akɔtene wɔde me kotini papa deɛ nti na wɔkasa adeɛ ne wahunu mahunu kyɛ me ne ɛwɔ hɔ wan na ɔbɔɔ no apo ɛna wan na ɔbɔɔ no nyansakoro no ne katam meɛ menem ɛna mesɛ me ne ɛwɔ hɔ menem wɔkɔ mɔrɔ makete hɔ no wɔkɔ yɛ ne ho na kyɛ sɛ dwa no a wɔtɔn bayerɛ no ɛhɔ wakɔ bɔ obi apo ɔhɔ no wɔbɔ po no ɛna wakɔ bɔ obi nso nyansakoro no meka wo nan nyansakoro no poobo pepe ɛne sikane berɛ wɔ ne fam papapapapapa deɛ nti na wɔka sɛ sikane berɛ wɔ ne fam deɛ ma meka ne sɛ sikane berɛ wɔ ne fam no me na muwa bɛgyae na medi paa tam biara na mebɛkyia wɔ m na mekɔ ana yare bɛkyiri me baako 21 years boy yare bɛkyiri no wɔde no kɔ hospital yɛkyiri doro maa no 5 million wɔbayɛ antɔ duro no na akɔra no ɔmuni saa nsa na nadamfo ɛbaa yɛ a ɔbɛhunu akɔra no sɛ ana wɔsɛ yɛtwerɛ duro ama no nso ɔnya ntɔe ɛna ɔbaa no gyina hɔ yii sika ne baaka mu kɔtɔ duro no baeɛ wɔde duro no baeɛ pɛ na yɛambie so na akɔra no yɛ nyame deɛ na wɔsɛ wɔamfa duro no amba ntam sɛ akɔra no yɛ nyame deɛ sabrɛ na wowɛn na mowɔ abɛgyan okay ɛna wɔyere no nso na ɔma no wɔ kumase efie
Ewo Ghana. Okay. Into why na kan sa asem we kire wo. Say oba ne yade no wo yire anyi sika ma na dan for the be yi sika so ekotro aduro ba na koda na. Say me kamba. Ana oba no koto. Akoma FM 87.9 Kumasi. Yama munyina kwa ba de ba kuma 87.9 FM. Ebrason se mako meji adwa na medi akoma mu nsam dwumade ne bramo ewo baby bia da mu wo bia nti bomode ase ena wian so obeka ye ho midweek ene eye wukuada September besume ne de to so edu emiyensa emu ene we hyene so emame se na na akua koko ha Pastor Julius Naba ono so ewo fidua yi musika power ha ena Ishmael Heward ebomichidom ene adontene as producer Nana Yao edi yen eko social media live channel so emame se Facebook no eye Akoma 87.9 FM follow yen like it comment na wa share edi ama yesan so na YouTube eye Akoma 879 subscribe na emia notification bell na so press on you get notified na wa share ma for so enya bi ahwe na bibia tumi aye comment sabre yi de se abedwafo aye krado na magie adwa na bibia deda na akwa mu dia ene na kyesa ye kwye nimu anesa enu nti yenko na ye ne yenuaba yensa ka no enkodi enkomo obapa memu ha na ohot sen mpacho tena yiye mame na ekasa kase kakra enwu microphone mu emame odin pacho Felicia Maku mante Felicia Maku. Okay, free him by. Pacho mi fa kra na ba. Okay, enka bro no beso. Kasua. Okay. Felicia, every ewo Akoma mu nsam dwumadi so. Mama pacho, be ma bi na mene na wo. Mi shia na mene na wo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Mente ne ho hwe bi. Pacho so de wusi ka wa asem de. Ano ade me pacho chiremu yiye ma me pa why? Me pacho mi shia no. Oka chem so ne yere, oni obi ante. Sa no wo yere wo ho no ba wan kan kire mi. Nti e kire na nyinsem ba ye na. O ma me ba ba bia ono wo no. Me betena ne nchen nyina sisa me niam kakra koye. Me wo ho no ma ba 2 weeks ko 3 weeks. Me share sister bi na ebe. Okita kwalansa mama. Mami bedu ya sa na yere wan kan kire mi. Sister ne ba yen so nyame ni mo ne ma me kuntokwa. Ona me ba kasa boko kama. No bisa nse be ma no wen. Na me kire no ba bia be ma no wo. Mama. Okoko bie be ma isu ko bisa no be ma ya sema. Be ma isu so mu na da ba ya be wo. O twa ne yere na da papa. Na ne yere ne de abufuo. Na so fa ne bag no koy. Ti ye sa no na hotena na nyama ne ka bio se. Ma be hu no kura e wa asem no mu nyina awie. Ono so hu sa no afi do so lo ne me ntokwa nko a e ma ono me benya ntokwa bo mi nyina obi ana menye mo me san yare e na me ko Asamanka police station na mo kire no tum nto mo kire no na ne yire na san fra me ka chem so pa me chew me nko ka ne yin no obi a menye ma chi ni ho ana be hwe me e na me ko ye na mo yi no o mo yi na police for na ka kire ni se on hwe me na emom o ma mi scam no ba pa ka me ni ama ko na ho no mo de nya save ma me nya de metimi atena ho bio ena me sasa me niam nyina na me ko me kurum ba bia mete mama if say me firi ho no mo ko ye na no ano no me hu na anim biem me nyim ye 9 months ni nyina me a me nyo obi ya moa me e ba ne sa me busan fo nse se omo nso ma me ekunu bi ani hu ti se obi ya po me bra ye den ama me ise ba akofo akola ye duta mo be ko school still I maintain nka ni sister me nim ne nama ni yere no kra na de ne nama ne ma me me frana on ka hwe me nte hwe inform hu bi ise akoye me nko akora na bom so aduta makora no be ko school me peska da akora na ko to school mu mpo na manya bibi de akwa achi na me de aye fidin fi ama no mpo a adane asem ise me ne hwe wo me nya hwe akora ne ntimi nko ba bia because me de ne ko po bi adwuma akora o hwe akora na o hwe me che o se me ntimi nso la homa che nya adwuma nti won fa me ise mpesa me de akora no ko school kekeo be me ye no hwe ye nya ma ye de metimi biala
ma boni dua fa mu nyina o se enye ne hwe Gente na ya dan aduane obo ne sen ye den aboye. me wo hono ma one day obi a me 9 months nyina wan hwe me no ma san wo ko 1.5 ko 2 years on ma me wan city no me wo hono ma no wanya no ho asan fa phone afra me so no san ba me ho obeye de nya asa agoro mani me hwe nanim a bag na bo na chi a wasan sa ne niam agu ma je so san betra me so san ba nye me biem ena me se ne so mu ena me bo ne kwan no ho na me bo ne dua me fie kura mama na anko dade wansi di kura mpo wanfa bi amere me dade na ye mabufu ena me bo ne dua so nim na okofa oba ne ye bibia ensuo nko no mu nsuo anku no o se anya ne hwe ma ye ne de metimi biara onye na adwen se oba aba ba hwa akura no ida so ba ba je am fa akura no na me fa ne nkwa na so bebrem sika na me de akura na ko because me home ete ba kofo you say I am nko abrabo no say me nko a o me ni obi ya ka me ho me han dan me nko na mete fa akura be didi so be ye dan me a adwuma bi enso ni ho a me ye dan me ye ba kofo me nya dan mama dan na me nya sise bi say me hu dia me nya me ho mete Okay. Me nya obi anso fa ni nja na makasa me koye adwuma me sister ma frɛ no o so wonje no Na o ma meti ase. me ma meti ase se oni ahoden ni kotojo kra san ne ya Wanya mfie be san. pacho bro sister yes Ote hen. owo eastern region chebi No abo na mane na o se wontumi nyina na na. ma ka kire ai me ka kire me bi kra me yesen kam de ne ko sans me bra ba ko kan se me ma mfa na ma na se ma me ni ahoden ena me ba no so onu ta mo no akra betime dwale na makase me ko jane saa Ese akra no wonfie san. 2.5 Oba na be ma. bema Okay. Na abrantie no se friend san. odi opare Ade opare. mama de me ni ma ni opare no na nse da hu ne ho hwe saa Wa mpa hwehwe na no ono na nka kire wo. ase ahyase no mu a me call ne ho no so de me be call so mfa me nko se me hu omo na busu fo se me hu na ne yire ne ba mu no ena ko fa sa ntokwa ne ade no na me di abufuo ni edan efiri ho no mu call ba bia me mete no me han dan obu nso jansi ba sisi ade me won kan ena me de ba ho no ma me de ba wo ho no mu a me amfa hu no ho hwi bi o mu amba wa me hwehwe akola ne bi akola no kro hu ne da Opare hu ne ba ne da. o mfa ne ne kro hu ne da Akra wanya san 2.5 years. 2.5 years Ne papa opare hu ne da. Opare ya adwuma be. Mama o bisana ahyase no hye ma kan so ne MPB na motwe MPB e kire na yire ne bakata me so MP ni kro ne na gya adwuma de no bo tro no otwa me Wo hia no de oka kire wo no se otwi MPB o drive MPB okay adwuma o ye no no sana side me kra ya yin wadi nkwasema nipa na pam no kra de enti sabre na wo hu no na onye adwuma no nhyeda nya adwuma bia oye adwuma na no onhyeda no mi ankasa no aso nka no kre obakata so ye wei one obekom na oboa one ne tena abosomia na mfie san endu mfie bosumi mua bosumi miensa mu hokwa na anche bosome miensa emu hwa na mede nyim ya mede me so menyum ono kura ma ahyase no kura no kan no kura kama ko yigu yi enokura be na opese woka na person ko on ahyase no pon kan dem so bia me wo yire mpo keke konka sa asem no mpo nkyere me keke na me ka me nda me ho so mpo mama na obi sai me bisa no o ka cha me se one ne yire jai ma ne dan ya wasi kura ko ta je de ja ne yire kwan ye opare so de an me wo na yire na ma o bet me da ma no obi sa na ye be frɛ o se won ne yire agyan o se one ne yire jai ma no be ma ne dan ya ono wasi no oba ne de na kokot am ya je de ja no kwan ma de ne ko am oba ne ko to oba ba ko pe oni yele opare won fie be san opare oba be 35-40 enti ena won so wo say 24 years okay enti wo hia no bosome miensa ena wo de fefro okay na wo ba wo fie ho wo wo se na hotel bunsu junction no na no wo ba ana no wo de wo mom ko ne fie pacho mi hu no mo hom no odi kan ba me ho enti e kire na me nso me san ko ba bi ono wo wasaman kase no na ta na me nyam na je se mo first enhyiamu mo first sex de na ye wo fie ho ba na wo ya hu no ba bi a wo no tie na se wo kire na me ko ba bi ono wo no na wo se bi a wo wani kan na nkwa nkwohwe ne fie
na wo fie no wo ba ye ena ba ko no pa hye wo no ena nyinsan ba ye no wo ko ye ena wa hu ne bie mu a ka be se da hwehwe no ama no ne fum so am di kai ena na wa hu no ne san ko na was study ne san ko bra wo se wo pe no o se wo pe na wo na wo ton ade a na akɔfa me ka na me ton ade na me ye aduane ton ade aduane banku ani jollof ena ni ntini nyina abom na we di sit table so ton wo kwa ho oh no me wo container kokorowa bi a na me ye wo mama nti no oba ho be di oh obedi di no agya nsesa wo ho onye Sade pajuma mu wo ba no obedi di ade agya nsesa wo ho wonye ode pajuma mu kwan papa mama eto obedi di ni nyina ya dai ashi mi fridge mi enu ma ton nyina me wo me ba no yale die nti me wo me ba kwa da ni ti kwa da fitiri mu ma so ka na ti ko se asram mama iti a se pecha obi anso amehwe na ma mi o mama me nko a o me ton mi fridge mi enu ma me bia na obehwe akwara ne mama da bia me tua no lolo fe na eba e da bia ne lolo fe 20 cedi no obe mi ani ti no ko kopim tam ka se oba aboso me na me nya sika ma ne bia ena me pa ne cho so nkyere me se dia me nya no na o kyere me se dia me ye no na me a me hwa me be ya no de do se yo ma ton fridge ni nyina de me de ahwa akola oba wa bra bo wa fa bibia me ka ho wa fa hwa ma me de am wona se ni nyina san hwere me ise ba ko fo me kwa nko me be mba na wo hia no na nkasa na wo se wo pe no edi se ya san no no ba wo fie o edi be 2 weeks time 2 weeks na se no ba me ho na 2 weeks no minimum se odo foforo de mo be bon komo obefrew na wo so wo frɛ na anajo woni ne nkomodie mu no time okra no wonya ma wo fie no na mo frɛfrɛ mo ho no woni ne nkomodie mu wa hunu bibia wa kwaka bibia e show red flag bi ma aka akwa we die menene twa na mo ebeboa me ni na abu wani gu so mama me say otimi no me kasa ma no ba na jo 1 komo be na mudi ne sa no oh ya hu nkomo ya ye timi ba nkomo stress se do ye no ye no suspect impo se mitimi ne video kwa na jo sanna baby ono wo no nya hona na oba ne wo no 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 wasama ka se na oba oba no wa buri ahona no oni oba no wo no no afi ho no maba sama ka se be ya djuma ja hona no hye na no di sa djuma no yakoba ya no video kwa na mo ye fekere ma me hwe ni bi anase we de normal video call mama normal video call ya mitimi ka so bi da nche so meboa on the phone na hwehwe dem ho nyina so hwe obi wa ha me se ampa obi ani ha timi so me ba gi ni di wona aka so wo ma wo fie da mu nhia mu edi nkai ana wo no ana pe se obeba ho mama no ana kan so oba okoye no otimi frɛ me saa na ma besra wo na ma betwa makokuma si o me boss asoma me ampan so the car be betwa mu ona se ne MP ni na asoma no e de ka private car bi so me sure nim car ni din it car no Crawford na efede na ye na mi bisa yere na ye papa na mpa ne car no de asoma no MP ne car no de asoma se wo ye MP de a eno ne asam no na ye papa ne car mpa iti car no Crawford be ba ho be ye car no Crawford be ba ho be siesie o be bia na meton aduane no iti no ma me be gi niam bia na o kan di kakra so sa na ni na sa na ye ntoro okay enti oba o na so start say wu ko ni fie yo sa o yire no wan kan kire wi die ne yire ba oba anye bia no oba no aduane oba ne ho ne ma bi be ba ho wo ko be ma ne dem no wan hu no oba ho ne ma bia mama hwi ni ho shi me kura na me san fa me ne ma kura ko ho me kura me san fa me bedsheet kakla fridge ketwa ba ko esa ane na wo kwatena wo kwa wade anesa me kwatena oso ne yire me nyem memla oba me nyem aba ma se bla ana se wo nyem wo wu ho me aha me wono bada ya wo wu dem wa nyem ho no ma ko sita ma nyinse no ko ba ye no echile kula na me ba me ho no e na me be hu se bibi se na aba ti me ka kire no no so sani ete de ne bla na wo so yale de ya betana na mintimi hwe oyiye na me so mitimu ye me de na me so me pack me niam kakra fa fridge ka ho fridge kokoro wa freezer ko no aduane ahyem na chama ho me tam ni nyina kwa me kwa kra na yesetena mu nya sa na school bi kra ben ho na me so de ma me nya so bolo kakra from the fridge na abai na me nchichire na me nya kwansi bi mu anu koto me ho ne ma na nyanya me na ye ma dum se na me want ma ho de dade ya ha me wo ntoma kra me nya bi nchichire mba no bi
She want to me o. One in the try. Oh, one handkerchief kura Toma, to be am. pant, brazier. Nothing. Ne ba no she ni na mi a. She dia na chese first day no kro beda o ho be she so no wo ko wanya osika. Mama ndo ja me. Oh, enu kure na hye no ho na mi kura mbe di sampa. Oye djuma papa bi. Sa na oboa. Oyi se na to wan kan eno ane bam ye de tire bom. Mama, aturo nkote so she am se mi ni so da ba ma bra bom so be se me de ya. E se bi an ho bi aye ntoro. Na oba ho wa no aduane amana. Mi wo fufu. Na se ne de wo ko ho sika na ode ma we nti wa ma. Mi wo fufu ya life soup. Ya ono na discan ma wo ko di dwa no aye. Disca ko di dwa. Wo fufu mo di ye. To kan se me mla no. Me nyem na ko ba sa na se wo ne me mla ho no. Ma nwe bo ni bi ya. Minim sampa oba bi an so hwe ni dam ho. Wujidi. Oh, wujidi so oba di bi ni ho. Mama, cylinder kura me na me ko. E mema na wa ba no wo mo fa ba sheet kese sesa ba de dia ba nyina agu. Mama, edem kura ni obo ne po. Ni ya dia champa ase. Ana ya packet bi achi ni ya dia hye ho. Ma me wo ma wani da ho fie ho. Mama, dem kura hwe ni ho. Na yire ye me de na ma ne be ma. Ne hwe ni dem ho. Cylinder kura me na me ko ye. Cylinder na me no adua eso aduane. Me na me ko. Ani wonyi ni si wa hye dan yan han bibi wo ba bi a wata de ma wo peko. Ena wo ba bi so na yire ba wo ne tie. E wo kurom ho a. Mama, di Nyankopon ata suri. Na ohan no ohan dan. No ohan dan. If you kura watu, if you ran say you to watu no. Na sabe na wo ko ye no. Na nkrofo ohan dan wo ho. Na nkrofo. Obi wa nya telephone no wa ye bi anka cho sa branch e wo yire. Mama, e yire pa di obi antimi an kan kire me se e wo yire na mo de na ma me ne kan so ye ma asem. If you ran. Demo wanka se yire pa se bia yire wa wale na dabi. Eno de man tibi danyame ni me dance ni. Enti wonyim aduru abosome sa ya ansa na ne yire ba fie ho amu ahu no. Oba fie ho no na me wo 4 months me ko 5 mu ho. Kanya sa kwada nka me se me. Efi se me hu ye na be ye me ya yie. Na me hu ma me efi ro an kwa ka kire me se me nyi. Na we ya mo ame. Eso na me nya 4 na me ko 5 unti na me sulo. Enya sa pa dia. Wo so nyinyin sai nguda. Anka aminya bi da. Wo na ma wo ba kwa ma nya akwala no. Ba se me yi bi agudie. Eno de anka me yi agu. Batama na me be hu no kore no. Na ba bia adu no. Iti sister no kra na hye me nkran se, ba bia de na adu no. Hwe na ma amfa bibi anko kanya sa bibi be ye me. Okay. Na yen hwenti adana wo na ne yire e ba ye no. Twa emfonini no e kire yen. Se na na tie oba ne be hu o mikunu no enye no kra se wonware na o ye me ba papa me ne na wo ba ye ni ho wo ma kra ni sika na me ba ho abagie se na na sitie. Mama, sister ne de me hu ni su ni pada. Sister ne ba kra oni mama ku ama gidigidi o. Oba ya na mete. Na me mete dua bi ase wo fie na nim ho no. Enti dia me hu ya ne sister no de akra no waso abai wa bi nsa. Be 6 years. No mbe sa me ho. Na nipa ne chi ame. Wa mbusa me hwe. Na ko fie ro ano ho no. Ko fie hospital na oba agbo. Na fie ro ne pie. Eti me ho na fie ro ano so ma ne ba se ya me frɛ me. Na me yam hye me. Eti me ko ho ano ma na obo na mane. Ade wu na akwara no wu so so. Me hu akwara no se be ma me. Eti me hu akwara no me yam hye me. Eti me du ho na o kan na anya me nwanwa. Anya me nwanwa kura. Ani ene yire no waya wo wa botre. Sister ne ye. E de kire se wa medi matam. Oba na wu ni se be ni kuna be fa wo ni wa sha anyem. No endi matam oni ma nkunto. En wo ye akoda ko fie wo ni wura wo straight. So me kan cho se ni kunu ne be ma no. Ah, so bolo ma ye wo fridge mu kra sister isan ko yi bi na ne be na omo di. Ani da bi woni ni kunu. Onim be ma o sin be nya first o de adi no. Nto ono a onim di a be ma na ye deda. No o se ya ye no ho ade ade na mu nyina ampa tumpra. Oba no sekawa. Ena be ma na yi ne kawa. Wayi on se kula da. Eno ode samina ne ade atwitwi wa makra wo ho ni nyina akoro. Ti ne nsa no wa ye smooth. Unu se wa wade mpo. Shi ni ho. Unu shi. Hello. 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 Opare, good afternoon. Good afternoon. Now, Pomo to say, Amiadumo. Okay, Yada Christa say, Wadawroma, Yane or baby Nadine Komo Waha, your friend Felicia. Was so one wawo,
akra na nyamfie mienu ne fa wo kapra kra ma akra ne hoda wo hwehwe kra wo hu opare me pa cho ete sana Also, on the fire. me pa cho wase wonne wo awo anyo opare na me ne ka say Me pa che David. a me pa cho ye wo wo pare eye wo wa ko shi ni ya wa enyo wase so wo ya me na tri ye we need the picture ho mama me ni picture fili na wonu fili onu ko shi ni yeah properly be ko shi ni onu hey onua ko shini wakati no wateme nka wakati no ko shini wa pare so woni wo ba bia mu ye frisia woni mu wo aye frisia wa pare so woni mu wo ko pare boy we won wo ye die ni oyo ayi kasa The MTN number you are calling is currently switched off. Please try later. The MTN number you are calling is currently switched off. Please try later. It's coming to this switch off. Currently switch off. Minister, what are you doing the phone? Mama, my friend is sister. Me say. Oh, yeah, me say today ladies no ya kasa chemu abunchi yo. Nipa. Woni nipa nyam me nipa na woni na nyam ye sa wonyam so woni mu o ama na wo yira ba ho on percent kwa besi be pemu na ye no operation o be pemu na wo banya 2 years se ba bia wo te watu afiri ho woni ba bia wo ada na wo ye sa opale ada na wo ye sa mama me say friend sister woni wo ada na woni wo ye oba sa Please try later. Obi na from abrochire tuam ewiase won se boni ni utima wo hu obi a minim ni da 1000 cedis so tuam abrochire ena ma me akofo na sabra kwa na wonyem abosome 9 na won no wo kwa sa na yire befie wa bo hu ni se wo pare wo yire no dada wo so woni yire no ma wo kwa antenenta ade mama antenenta me ko wo kofo aduan se na me ko ho no no na me ko na boso me kra mba antenenta mo ponsun oh tamana na yire ni mba ne de na onte sa o ba na yire ni ba mu na hu se de me hu ni to no eno ano no wa fi obi eno ano eti wo firi opare ho kra akọ no na wayi wanya bosome sai me firi ho no makọ na menya 4 months na me be 2 weeks bi abeto so na me de firi ho no mkọ ye no ano no me pacho obra na yire no ebe afie ho no oba no koda no ana se okoda na abu ode abufuo nti osan koda na wanda ni kuru beto no ansa wo kwa ana se okwa ansa ni kuru befi ni kuru na ni kuru wa bebe omu ye jonti baba no toa no adwuma mu honom ahom no ko bisa ne se de wa ye nie ene ne adapa de so mu o twa ne bi anka so twa oba no kura se nka o mela ne ho asempo na nka oba no kura se nka me mela ne nten na de anka wakofa ba bi anka be fa ne saa o twa ne ile na adapa ma ne ile de ni suo ne koy enti oba fi so de na ode be ye wo huai oba ya ka se me nim na se me de ma no tutu saa asem no oba pu akoda na hye me ampampa o se me makodi ne ile na chi se me makodi ne ile na chi na me ne ile na ye ba ko no bisa me bia me kam no kura kire ne de ne no ano no me so o se me my sister no hu se ana sister ne bai wo beto wo ni kunu dem o be hu me enti no I was se me kan no kura wo mbia ye de e kire no hu me tim adwen se nya adwen pone na me de nam efise se me se na me nim aka me nya da ene so wo hia wo no kura no na busu afie kura wafo akọ da me nim honom ni sister me phone so na me ne kasa be eno kura say na sister podi o say am pa me de na me na ire na de na ma ne ma me say ne sister opare dia number na kuma enti komo be na wo ne opare dia ne di me friend bisa ne say sister me no bra say me nyimo sister me nya aduane ndi o sister ne say oh me fro no no kwen me wo ye sister ma wo ntu me he me oh me nim so wo me ba be show me di dwa below mama se nne ne dwa ne be ba de ya yankopon ni ono so ama enti wo free opare chai for 4 months 2 weeks no sika sen wo di ja wo kwan once 1005 dana me ko no kra police for na jema mi o nyono na yi ni botom sa mi and wo report ma police bro me ma me chi ni tu mu se na yira ba ho ni already
na be wo na friend yere me see akoma me ska no atamba ga bona tell me say dada pin for me ni bi ma me ska nta de ni o se me hene ha me na me ko na me yele na ta de eni o ne me so me na bulo me sada na na ju no na me say me chi watum what am in trent say o sa be bulo me ya kan me come here chi ni tu asam ne da ho no si ya me no ka say the police for na gist ka on the jam kwan 1005 and that is say 2.5 years ago the some it is 1005 no na me trim kuku no me nkaka me fridge ni me silver egu ka yanka wo de ba wade me de ba wade ye awade ayanya wo ho ade mama na me san trim ni amanyina la na me ko me kurum eno kra me ko du kra na sika no kra asan wi if say card me sika fridge ni ade ni nti me ko du na asan wi ani na he na sika ne san me friend na so ho me no so me friend na so ho me no so be sinne enti bibo 4 months 2 weeks no if you want we hu no pare biem na hu ni biem e na wo de wo ye me de wo ye one send wo sika nso kopi me say wo ye 9 months and ye wo operation ni nyina and also we hu no okay akora na anya enfie sen and wo pare sa fra wo ka che wo se wo ba wo ba bia wo se akohan da bediw wanya 1.5 or 2 years me ho achi nti osan ba di me fu osan be di manya wa bra wo ma wo kapre ba no why di ma me dan 1 year you were fraud say baby na ye de no hu ba bia wo che so na oni mo de da enya na me wo ho na ni de Richard Opare ni di on se ya pe ni di ama wo me na Richard kwa me nim wo ne natena ayi yei wo nim ni full name ni dia wo nim ayi Opare ye nya ni full name dia ma your friend Richard Opare me ba no kwa wan to ni di nti me nim hwe me yana mtum na kwa wa hu ne da o hu ne da po no abeto badi si ye de nkura ba se ayi enum ni ye de Opare ba yi fra ni ye ka so wonyi ne ba na yi a wo be hu ne ba o hu na no o hu ne da ba da yi ne ba me ya emu aye o akua na wa frese ya bo ba di wo si minimu no otemeni akwa wateneni o so okaso onim no awie ya asa na ba yi ebe mu to oten na ne no o si minimu no ene kwe wadu ne phone no we de nwura de ode ne ho ahyem bi pa na ebobo wan kasa wutiri so ko opare yi na se unsa ba ko na be hia difo Richard to pa ko na be hia difo na wo ena wo kan nyame betua wo ka nyame betua wo ka nyame so betua wo ka o obetua na sa pa nyame so betua wo ka akua wo de me yenkwa pa wa mra sisi a betua kwenye si nchen na magina na that's awesome na critical critical oba pa yo kwa medase ebusiafo yedi nkomo se ya yetie no na ya pomode ho nkomo nsoso no ye ma ya dwene aba ho enu ntimi srewa ye betena sise ya e ma obunfu ayaresa ene ye pe ede ama wo yade no a ehawo yade no a etete wo no bomodia se obetu anamo na waba power specialist eba hospital ya so na banko ade amese ayaresa eye wodia je number no na fe ye nto nkomo no eso Power Specialist, your number is 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 0200 38 31 your WhatsApp number no so is 0555 0555 79 78 78 0555 79 78 Anunti for Dr. Sisi aneno no enkasa na mepacho ye ka power specialist eba hospital dia na chesa pomuden enkomo ene yedie no enunti misrewa tuanamo ya de pie hawo no ebia mekasa medi nkomo mewie no na wo yare no mentumi anka emane hawo de
de make kire one say yade a eha wo yade a etete wo yade a ejojo wo nti yen ka ho asem ana say yen komodidi e yen tumi amono wo de enti na mede number no de ehia ne say wo frɛ doctor na wo ne no akasa na power de yasueye eba ne hepatitis de jejeje hepatitis yade ara se brebuo mu yade yedi wuduma pa obi se ewo mu ana se menase atatai ewo mu ana chese menase apagya ewo mu ana se mini pedua ne mu hyehyeme ewo mu ana mefu apagya ewo mu a memfe na ehweme eye meya eyede be ntia se obrebo no eho to chema ana se obrebo no emfom so ebe mu a na waka yehu se eye brebuo mu yade ena akofa sa ohaw yi ade abrewo no enu ntie basa entena woto so ebasa enko beebi ase Power Specialist Herbal Hospital yakati na ba ebetumi aboa wo asanse brebuo mu dwumedie eno ane Power Specialist eno ane Dr. Kushia ya na mame nkyire wade bi enei ye brebo no eno ane kura yo enti na obi ne nua na ma wose we de me yonko brebo enti ye brebo no ayese engine ena ti ni pedue ne mo ma eto chema pe asemu aba obi wo ho a ye betwa scan a ye behwe no na srade pa eta brebo ho no enye srade ketwa efini nkeka wa niema basa mesra wa Tuanamona bra Power Specialist Herbal Hospital. Dr. Akos ya ebehyew. Srade no a aye donchom ewo brebo ne ho. Yade no a etare brebo ne ho no. Ebefiri ho akọ. Brebo mu yade o. Ede ebe yo ni nyina beba abesini akọ. Ahoto bebe fie enigye nso ebeba esanse yade wo ho a eyosu ni awerho yade ba eyohaw ene amane enu ntimi srewa bomodia na bra Power Specialist na brebo mu yade no yenhwe enyimfiri ho emfama na ahoto emra ene diabetes nti obi dwenso ntentem saa wo de hwade dwenso yenka asemenwenso but nka normal one wo dwenso a ewo mu ana bia dwenso ade no akwa enso obi wo ho do mu aseme betena ha no mo kasa kakre ya no wadwenso be de obedwenso saa especially edura na dweno okoda se wo sori akodwenso ane se wo sori akodwenso ane se wo sori obedwenso saa na chese esikyire adoso ewo nipedue ni mo esikyire aye bebre ewo nipedue ni mo enu nti e basa no wo yentem no wo ba Power Specialist Herbal Hospital na ye hwe se de be ya u sugar no ebekọ akoda normal de ehu panso ne se u sugar na ebekọ form bebre low sugar enu ka de very dangerous etumi ku prekope enti misro ye ka de se ya no wo yentem wo ba ye be check sugar na ma e wo soro a ye be hwe ne ye di hu dwuma e wo form bebre nso a ye be ye hu adwuma e de ama sugar na se diabetes nti obi efu adoa diabetes nti be me bi be ma entumi nye adwuma te se kane no diabetes nti ekura tu obi ama nipa ne ye twane na ya to atwene me pa cho emfa diabetes fa ogodu sampempenso no tuanamon Nebra Power Specialist Herbal Hospital na yenhwe na diabetes no ebekọ ama enigye ni ahoto abefie number no GCC a nefre doctor 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0200 0200 38 38 31 ya WhatsApp line near 0555 79 78 Enunti Fresisia Nebra power na yenshow ene stroke nti obi da form ontumi ensore sebi ne nan ba ko entimi mpagya sebi ne nsa ba ko ntumi mpagya sebi na no achi akwa akodi baby foforo mesro enye saa ne nyame ne bowo eye yade na aba beto kwan mu na yade nso de obi beka nasem yade wo ho a na kyesa yaresa nso yede wo ho na saa yaresa wo ho de a na baby a ye kwaje saa yaresa no eye Power Specialist Herbal Hospital ho ne ye ko akwaje ayaresa papa ye ho beto yen enigye beba ama bibia etumi aye fine enne kompofu a obi minimum a entade ababa suei ontumi nhye bi because all be hye mama ko ne komu beda wa mana be yese ekufu entide bia obehia na natade ebonikom de bia obehia na odiduku achichi nikom tisese de enne medi miduku achichiri mikom mesrewa ebia na ode life na wo
wo no no ho but the ono componenti de bia na tade ebo ne minimum ne de mesre wa tuanamo na bra power specialist e ba hospital kompono ebe ko obe sha tade to chain kama obe chesa obe dress fe pa afei and fibroid kodie wuo fibroid yi wa ne ho konongo kaya wono a won pese obekọ wono so a wo makwan ma obi so maybe se obenyinsan pa wa bra fibroid da oyem de wo boalalai fibroid no obeka che se ensi kra enu nti wo yoba na se fibroid da oyem na esi wa wo ho kwan obu ho nso krampo na wo wie na bia fibroid no aba mesre wa tuanamo Nebra power specialist eba hospital na yenhwew na fibroid no ebeko ebi die ho no ayenkete prekese ne gu a wode na no obi so de ayekese ne da yefunu no mu ewomu a na emuvu ewomu a na eyekukurukuru nti na adwe nyina ye ne sa abofra ene hye ne yem na kyese o muvu nso na fibroid ne da yefunu no mu oba power specialist eba hospital fibroid no ebenane na ade ba ko a mepesa meka kire o se mensuro ene se yenye operation ye mfa sekan enka na ochena nko akwa asem abrɛw ene sekan no kra ye de ka okotwitwa firi wa esa afefe enti ye mfa sekan enka enuro ne de ma wa mananane na ase etukura ena de etoso mienu nso so ene se enya de amoja ebetu obi ho a wose fibroid kakraka ya eda me yemu ye se ye moja ene se mo ma me eduro no ma moja betumi kra metwa ahwe me pa cho enya de amoja ebetu wo ebenane enya de amoja ebetu asabe mo eni subiri bia enti misrewa sansemo ameke ne eyade ahodo ameka kirewi tuanamo na fabra de mentumi amoso no hye nso se ebre no eno so saa enti entimi nka ni nyina de ehia ne se ofre enti na ya na mede number no ama woro de ehia ne se ofre na waba na kyese ya hwew ama yaresa etumi aba na meka wo se edua ya to ne kene nso ho okọ ene yesu moja eswate kope bi nanonom na moja ne besa aba kama eno achi malamex nso so ewo ho malaria no ebeye firi ho kra amenije abefie na SK no nso yefu yade ebi mu yefu yade ba ma koya na enya asem ketwa no odin mesrew kope eye SK ni bi edua ya SK nanom na yefu yade no enkoma hoto entumi emrefie afeye wia jirika no jirika Ismail na yese Ismail onumo jawanu bete wo me ho ebe ha dwene Akoma FM 87.9 Kumasi kama na so odi bo adwuma sana no nso me hia yi o abena akobo ho na wo ene wo hwe ne ma atopamu ahodo ene ma nso hwe Aujia vo titiri kejiri Ismail edro no monko pebi na mononom na ema musisi mu enye de sebe ya mbotumi abo adwumade enti ubora Herbal shop bi emu a obenye bi ato na power ye wo feyi ase ye ni Jasbro filling station no edi nhweni mu enkrafo nso kwabenya ACP main road ne so na takwade fo kwanaji estate ye dia naji primary school no ebo fi pamanasa hantama ura bank no a je number no 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 ya WhatsApp line no 0555 79 78 0555 79 78 ofre ne a ya beje osune tuanamo nebra na yaresa etwew meda se tuanamo ne ko na yaresa etwew wo ho aha Akoma 87.9 FM NFA Onua TV akomemu nsam dwumade no eno na wo hwe na wo tie no na yegusu wada ye bo Richard Opare yegusu bo ne promo yegusu a ebo abrantie ne promo he ewiase so dwane mfo ato de bema wato wo pa awo wo pese ho na hwe akora no papa afi ne enfie mienu ne fanie yakwaka amosi ya yemo wodi yemfa nto homra yebeka de akaka ho mesi wo befiri boni mapi ebo no Opare wo befiri mu api
ubefiri mu na apie ma menko na me nua baby enkodi nkommo ewa ha na wadawro ma se abrebi anu meka me se dwumadie wei no emu ya niema pii etore bi a obesere etoda ubesu etoda obechi wa bebie ebeyi washi etoda enye wosase ewura onua TV nim ana bowura Akoma FM ha Facebook ni YouTube TikTok na beko etoda nso a na ewose yeboa ni nyina hyem ene ma Akoma mu nsem eya Akoma mu nsem ba me ne menua bayi eni enkomo aba ma me ma wakwa aba na apom te san yankopon na dom wodin pastor medin di Zaria Yakubu Kremoni oh okay Zaria what's a hene me pastor me wo bono German South hey bono ton German South drobo ye ne na de drobofo wo krom drobofo mu wo krom wo na montwem afidie no na mo embra onua TV mu television mo famra ho na mu wo krom ewiai de ma me boko me to be mo ha na enye bone ade na to me na me nko a ma ye bia mintimi nyi na ma isa me de be down na motiefo aboa me afa ho ade na ato wani e eya me baketo a not me susese ya akola keto afi na next month no benya 2 years eya no bi won mukakra ma me na akola no mo eya de free se me wo no afa maniemu me wo akola e na no yare ochina oyare na oyare ochina oyare o de ne be hospital bia yese malaria ti March we ya mu aka be 4 days ye be go fasting na akola ne be yare kese a na me kra me nisa akola na wu awie na me rushe de no ko hospital St Nicholas na me de akola ne koduro doctor ni nya hwe akola pe no se ma me na de na akola ne yare a wo de na tena fie dada na me se de be minim eba bia na asan ateko ebetimi aba be 3 days na yare na ateko abribe ko bia se malaria na nti na ma me yima no se ti ode ne koduro no de oxygen esi ni so ne nsuo o check ni heartbeat na de we akola ne akoma esi bono enye normal eno bi something ti akola na owo fie na ne ti bia nkasa te sen na me hwehwe mu chense se ontimi nante enye no ho te se ada nkwala na aka no obe nante ha na akra bi age so okoto ehome ne niema oduane oni aduane bia sa e waduane a wodi na me hwehwe ne mu no okache me se ne akola no wa Akoma problem nti me fa ne nko Kumase enkotwa ekobi wo ho na mpa me de ne ba Kumase betwa eko no ti me pepa ne be kire omo no na omo se ya ne na akola no wa Akoma problem eye Holy Heart tokro da akola na Akoma mu nti obema ya kokolebu na gidie omu ntimi enye sa problem ti yen kokolebu ampa March na mu no ma ye kokolebu ye koye ne ebeye bia no mo so mo ka se no obo problem wa na Akoma we Holy Heart nti yembra me na yasanya ba na eno de o mama ye nuro mama ye hwe ene yesan ba ye nti me enu mu ne yesan koye ye kodua na no so mo san ye test na biom o mo ye ne ese ane ampa problem ne da so ho na age so mo ye ne surgery nti ye bisa ye price ne ho ade na mo so meje $10,500 ansa no motima ye surgery na surgery no ko mo ka se last year ena mo be ye no ena yesi last year next year no be no sorry ti $10,500 ye bedua me kwa na me ni se yes ka ketuwa bi me bedua na me kunu mo kwa check ya sa enye ska ketuwa na sa ska we die minim kunu ye kwa fa no we mini bi adwuma kra na me sua eno kra mpo bedum no ma eden ti mitena se the whole day me ni akola we ye ndidi betimi abuada aduane nka ya no bi wo ho be fie ho ye compound house mo no aduane na makosere ba yera ba kwampesie na magia makola no na wadi na sa yare we $10,500 de me kofa we him mpa nti agesi mu no mo hye se ye san mra na ye baaye
eno kwa guess na nru eno san be yare kese kakra ya boabo anoda ho ne Sunday ambulance 55 million no mo cheye ni jimi kade ni bedru ye ne yare ne ka no ne yare ne ka no mama ye ye ho hwe nye ye wasensen me hu ne menya me ho ye de ne kodru hospital ho no ma bra ne se de ye ne hwe nye o mu pani nti kra de nsu esi so kra no mama o mu nya ni nti yi akola ni tu me se akra ne bre sa ada no ne mfunu hu ni na ye pani nti no mu nya no be mo re ni tiri hu nko mo re ni tiri hu ha ahwe so menya nti e benya nti ni a o mu anya akola ni nti ni ana ofe ambulance se ni aye ne de agese mukọ hifa akwelebu nene ye rush ye se ne akakra ne ye nya no ye bepeja no sa de akọ ye ntimi nja sa akola ne wo ne ye rush yampa ye kodu kolebu edru omo hwe no ye ne ombe ya anche eno san ba no ma nti honom no na ebinum panyifo ne hu ye na kro ne muso kakra nya kurasa na omo de confirmation center ye announcements ena omo so omo jije kakra e de boaye na mo de ko hospital no nti eno achi yaye ne ebeye bia minimum panyifo bia mede me ho bedam no ho ade August ne so ye kwa ma che say this month we ya no be surgery no month 25th so omo ka say next year August ne ko ye mo check no me ye nim ne ba ye no mo say da 25th of this year this month we ya hey ye kwa ade omo say $10,500 ye kwa na omo ko bo Ghana sky mu 1.5 billion omo beji ansana Oma ye surgery no. Me so ma ye bia mintimi. Why na esu akra na esu no ana. Akra benya. Me pacho mi Ishmael wey. Epia. Akoma FM 87.9 Kumasi. Onna. Wanya fie say. Pacho. Wanya fie say. Next month ya no benya 2 years. October no benya 2 years. Your friend is saying Muhammad. Adey. Ummu Muhammad. I see. Ebra wonyin say ye na ukọ hospital. Me passion ye. O ma hu bibi anka ncho. O ma hu bibi anka ncho. Enti ummu enyini dru science na odene ko hospital na edie ne ma wodene ko ye die ne sie okay on say na me ka say abribia otai yare na me ma mienu bu ho ansa na ono ma wotere nti omo no minim de wo makoma esibo no ho ade bo ono no yare ne yese ba ni nipadua na nkasa dane be ni nsem be dane ayese violet na no nanum na be dane na ebiemu dabi ni nsa ba yedai ni nsa yemu ni na be dane ayese violet color na wayamre bi wo hontimi ndidi hontimi ne hwe be ye 3 days ni so mot kakra no benom nti me check na komande we na komande so se enye Israel ye bia na se yetiefo Israel ye wi o wa free India bo woma wo nim Israel as time goes on no ye be ma mo update no mo ana mo hwe ye fidada mu no ye ba no a de be complex ne yade bebre ba se eba na ne nsam ni nipadua nyina ada ne blue nanum nyina ada ne blue ni ade no nyame adom yakoye ne surgery no ewo India ya say wo mo every India bedru Accra ya the updates ne be ma montimu a na munnim de ye ka no menim say mo hunu ono so no ye kremoni sa akra no na oye kremoni ne friend Ishmael na eno na say because whole in heart there ne nsem etimi ye violet but moko kolebu no omo si whole in heart okay etra wo ka say the situation na asay na Akoma no wawoda obani ni we no eye henefa we ye St Nicholas ye hono no edie na esi ya
yɛde oxygen ya say oxygen said oxygen me pa sure face there I didn't ebeko match no mu de no nti yedruye na omode yehye ne sa check na yi a emma engina so nti ho na madan ne hu se bibi nkoyi wa akola na se ne home na te awia no na doctor ne rush dream ka na omode ensuo si ni so eye ne omobeye na obisa me se den ne eye akola no na se ne home no se ne bo kinkim no no de ne bo from adi akire san ben no ye wo fie ma me hu na me chene se ni no ye onante kakra je so okoto home na se waye mre brekete ti me cheche na okowura ne dem home ya na obeka chese maame oba no wa Akoma yare na wanhwe ya ebeye operation ase mama sada no my fasting mesu ya papa akola ba ya me nkowo na meba enkonya Akoma problem ewiase no ya sasan yare wewe nyina no efifiri hene fa kura mponi a obi nti ase se yene no toa ye nkomotwetwe ne so na emum sade osika ye no sade ye bayi da ho na oxygen esi ne so na obi a doctors ka senka next year na enso so osasensen ye na ye ma no so de no call hospital ni ye hye ase ye sanfa no kokolebu da ambulance mu ma wa Hawaii ma we what to say na ya didn't to ambulance move from her to Accra Kolebu na fe ya hwe the situation yes ya this year operation no this month 25th 1.5 billion $10,500 inti yehia wo bibia mu a eye emputupru ke betwan so na so 25th and was say doctor say ye no surgery no 25th September mobile money number any je wo kakra wo benya ensa ye fa support umo na ye raise sika no ye fa nkonko ye nutrition 0530 ekria meboa na wo de akra ye ni wa na wo eya bibi sa ya enkola eya na abro maadwe ne menti ase so efisa yare a ho ka edoso sa eya na ekria ye mo number no na say wo send this ka wo be pese bi a ye bebo udi ska wo de send ye na wo de aba ye be bo amount 0533 0533 48 77 0533 48 77 0533 48 77 yabebo na yaka wona sika na wo de ba ye no na yaka na ye de akyerew nti je number no fa wo sika to so na yenyiyi mfamu akora no 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 Akoma FM wo de ba na wo de wo number no wo pese ye body obi ho aya na opese ye body din na ye bo sika wo de ba ye ye be ye ne sa pepepe e de amount so de wo pese ye nye no ye be ye ne sa pepepe e de amount wo de WhatsApp na wo de ba na ya bo wo din kama na wo sika de wo de ba ye nso na ya bo e de amount ye be bo din no kama wo sika wo de ba ye wo pese ye mo ye be bo sika no so e de amount anything you bet me Fra oh
beto wate ensu bibia ensu nyame ye bibia ensu nyame ye yenim ne obeba ba ye daachi yo oh yes hey to be bia se wo ho wawo omano bibia nto wo mo wo mu nyine dromo bani fie so maame eye papa eye afasida menyame akua aya na ya ewo se ye da nyame asemo ebinu mo bre wanya fie sai ashomanya 22 years ne maame kra so esua o maame sua ena wokuru so Akoma FM. Sinti no sa kwala mewo. Abra wasisu awo. Na okoshia nkwanhia. Mame dako ade si ya. Nka wo bai ka wo no. Ya na wo susu se wo de baabi a umu adru die. Wo awi. Nya ye da bai ade na si. Yanko. Sada no. Usuya tele. Medi akwala no kwa na. Usuya. Eya kasa kakra na menti wo nkai. Nti medi akwala no kwa adwuma na odi anwamo. Na sa anwamo no so ya emwa no by na minim program wo mu nti minim sa anwamo mwa no. Anwa na wo mu nti. Nti akwala ni di e na afi. Asa wa yemre wo di we ntimi asoro koto form ho a. Okoto form ho na wa yemre. Na me say ya me ka master say akwala yi ne ye ne dia menti ase na kuma ne bontem master Jesus ade na wo ka asema me yem him sa na me say bi so didi wi okoto form ho wa yemre na menim ne enti a oyesa nti hono ma finance am serious bia na me de me man ne nuro enom ye na me ba fie ni 3 days time na de wi akola na sia ye na fe ni nsama dane na no na dane abasa o toilet ni toilet no so kwa ma ani black o ya ne hwe ye me ban pa ye da so de on ne say mattress ni na ti ahmachi ade na me sorry ejimika me be si ni ama ne se ne ba metimi atena ne ho na odane papa boso wa no sai ko toilet ne fie na fie no so eni nye toilet ne nye na papa frem say turumi ka peji akwara no hospital na de wo ye no wa hwe obe we say wa jinse mo mama upeja na wa ye say on ne hu me ne ma ena me jimika ede ne kodru hospital ho de ka bia na me sa akwara no wie because de wo see yes ada no atwas wo no kitam na obaye yire sensen ye efiri wo no beti na se mo me na ti akọ na me jimika kodru hospital kwa doctor ne se mame ese yenya ni ntini yenya baby a di nsuo besi a beka se be ma na duro ye be ma na duro na na mo de wure ne tiri ho no wabre me se sa da ne die me ba ye o ka sa ye tintin su meti ase 87.9 Kumasi. Umu ho beto no 25th of this month ye be your operation bibia anso nyame ye enti wadawro ma bomodia me de o me say wo de ba wo de WhatsApp me just WhatsApp me na WhatsApp me o se ma Akoma send sika say mebo wudi wo sika wo de ba ye mebo di mi nuanu mo nkramofo mi nuanu ma Kristofo me pache wo so betumi aba office na wonso was ma Akoma nie me ni bi me de 50 me de 100 me sem ada nkramofo ni adoye de munua moba wo fa senete monana umu and ye the oxygen ye the sine suwe madawro ma momo ayen na obi nim da won so ebi ebeto enti no 0530 507 849 0530 507 849 menken kama WhatsApp no Mr. Omane ensu fa wo de ba me se WhatsApp me na yenken kan ye muska ne din enfa ma 0533 487726 0533
487726 0533487726 normal messaging so ye bekan e de ama ne abo sika no edin Akoma FM ene da so me da se be me na ho te sen boko pa mako na Dr. Amu ho te sen ne ho ye pa ye de nyame ase Dr. Amu enura odi aba eye Zahara enu papa no be me na ye nkwa mako medase ewo akonya kese a ode amame ewo o platform isu na mechia etiefo eni ahwefo nyina na ebe metena sese ya no hu se charismatic nupa na ye de abadwa so a ye fe no Zahara Mr. Zahara G capsules Zahara man capsules ana hindi Herbal Mr. ye no yi mu nkomo eni mu adanse eni mu nchirechire mu ana ye de besom mu na odofo nkomo ya hyase ye de ye adura ye fe no Zahara Mr. ene Zahara G capsules ana edi kan won nkomo twetwen mu sa aduro we eye adura eye infections aduro kese pa sa uye bema na wo ho ana uye oba na utie me na infection bi ti se gonorrhea syphilis ene wa betena bema bi wo ho a wo wura tokoroboni mu enya infection bi ti se gonorrhea ana syphilis eba ne sa etimi ma ne bema na esote etimi ma ne bema no ensansan bi a ehunya ni kakra etibu ne bema no ho prekesen bema bi wo ho a eba ne sa impempi no odwonso ana obre na ochim ansa na Johnson etimaba owa abonsa Johnson so eka ne ntentem bema bi wo ho a obonsa owa na ensufita na efiri ni bema eba sa uye bema na infections ana enam yare bi tise gonorrhea syphilis ene wa betena bema mesi wa duro ene Zahara Mixture ene Zahara G capsules sa uye oba so na utie me na wafa enam yare bi tise gonorrhea ana syphilis oba bi wo ho a etimi eja no Johnson ya yawo oba bi so wo ho a etimi ma sebi ensansan bi a ehun nya ni kakra etigu na himfie ho prekesen sa uye oba na sa wo ha we na wom na wako unhu sisan bi am oba me no tonchia edura aba ebeboa wo ene Zahara Mixture ene Zahara G capsules sa uye oba so na wo ho na white pa ha wadwen oba de bia meka enya ahusiesie nkwa ne se oba obe sentade akese da bi ene rega kese ahusiesie pa edimu ene se oba obenom Zahara Mixture no ene ni G capsules no enu ni edura oba onoma ebema wa himfie ho no achi yopo eti kwadra store pharmacy shop herbal shop baby eton aduro bia uduru ha wosi upe Zahara Mixture ene Zahara G capsules enu ni edura ebeboa ensuo bi asabi egugu wa pampan bi wo mu no enkeka yenketenkete na eha wadwe no onum aduro na ebeyi ni nyina e de afiri ho oba bi so ho a oni atenka na tenka na wu anasa na tenka na ewa akire sa wo ye oba na utie me na oni atenka uhia Zahara Mixture ene Zahara G capsules odofo bi so ho a ono nko ade bia odwalewi a na yesede ne ho ekeka no ho na yesede bibi enenam ne ho no ahokeka we aye na 2 years 10 years ni de bia no ho keka no odofo otisa adura ebeboa bacteria infections bia eha wadwen ebeyi ni nyina ade afiri ho ene Zahara Mixture ene Zahara G capsules odofo bi so ho a osa pa eha nadwen aduane to ne yema na ohuna mane ondidi yeso na amane hunu pa na ohun ewo abonsa ne boa no nyina ehyehye no odofo utisa kodra store pharmacy shop herbal shop bi ebewo udie uduru ho a wo se ope Zahara Mixture ene Zahara G capsules sa dro we eyadro a ebo odofo bi a owo weak immune system obi wo ho a oye bibi kakra bi a ubonsa wabere de bia bonsa ote so onante kakra bi a na amane hunu pa na ohun de bia ubonsa no nko infections hanadwen onumadura obi afa ebekwa emmabiem no ubonsa infections no ekọ na ba ekọ de bia cold kata ubonsa ono nko de bia na pomden na ewo fom na pomden na atosini odofo otisa enne edura ebeboawo ebe boost immune system no amwa pomden na akonanim SCP esita ejina so ene Zahara Mixture ene Zahara G capsules odofo die number si ebia na ukoto aduro no na bibi kire waje no so anasa ohia kyenkyere mu bi odi efre number 0246
34 34 83 83 34 34 0246 0246 34 34 83 83 34 34 0248 0248 56 56 93 93 35 35 0248 0248 56 56 93 93 35 35 Other for number you twa mo screen no so at the TV no so it do the fa bibia onti asie bia no ye benya adaje ntubuasiem akyerechero mu na eduru ya eduru a ye fe no hindi haba mixture na sa eduru we ye eduru other for nubra ahodo ane ya twetwe mu ahoden e de ye hindi haba mixture other for bi wo ha ono nko a te bia malaria fever e ba ne sa na ma na aposo eye ne ya de bia ubonsa nipadua no aye hyehye de bia ubonsa ono nko na num ato ontimi endidi enye kama de bia na num aya nwonwonwo ode aduane tumu a enko odefo otisa fa hindi haba mixture no aye wadro na o typhoid na wako akono o typhoid na aye krankote so no wa fa edu a unhu sisaye bia wo mu odefo me se obo fa hindi haba mixture no aye wadro na sa edu we aye edu a odefo nubuna ahodo anede aye se o sugar level no o check ya na ekosoro odefo fa hindi haba mixture no aye wadro enu ni edura abeboa a regulate o sugar level no odefo bi so ho a adwuma oye na eden me purchasing ogina ententen eche oye adwuma o eja ho eba ne saa na da bia no amana pomden no atosini odefo otisa adura abeboa ebesiesie nipadua no ani hindi haba mixture Codra store pharmacy Herbal shop bia ben na me say uduru ho no se aduro foforo bi wo ho gia me srew se ne hu ne pa ewo hindi haba mixture nim no enu ni adura abeboa edin ni biem me se uduru ho a wo se wo pe hindi haba mixture abeboa ma yare ye bia ahinta wo nipadua nim etete wo no aduro no ebeyi ni nyina e de afiri ho odofo nkomatwetwe na duru ya adura ye fe no Zahara man capsules na sa aduro we aye adura aye mamaduro krogen sa oye bema na na utie me na o pe mamadura nom mamadura enkofa insunsanso bia emre odache mamadura enkofa tipaya bi enkobrawo mamadura emma onipadua no anya hyehye a bema mesrew ene o chusu a chusu Zahara man capsules sa oye bema na owo premature ejaculation bema wa duro ene Zahara man capsules sa oye bema na utie me na owo weak erection sabi obu oha esemuna na adwo sa oye bema na wotisa na ba ne sa na adane animguase ama bema mesrew Zahara man capsules no ya de aduro na basa ebeboa Codra store pharmacy shop Herbal shop bia se onkomwa no so ayemre bema uhia Zahara man capsules se usisi pa bema ayewo ya bema waduro ene Zahara man capsules Codra store pharmacy shop Herbal shop bia ba bia yetu waduro Ghana ha bema uduru ha usi uhia Zahara man capsules enu ni adura bema ebeboa wa minute bema na ya twetwew ebon samrane no unum Zahara man capsules na bema ebeyi ni nyina e de afiri ho odofo saje numbers ni biem 0246 0246 34 34 83 83 34 34 0246 0246 34 34 83 34 34 0248 0248 56 56 93 93 35 35 0248 0248 56 56 93 93 35 35 odofo me de manu ba wie no de bia meka ment na ho emma yare no emma wonyam mobo ansa no watu anamon ape currency nupa ya de abedwa so a ye fe no Zahara mixture ene ni G capsules a o nu madro na odofo ode mixture no ebe me ni G capsules na ebe bo abusi immune system no asatu infection bi ase ene Zahara man capsules a ebo ba ma bia me se ya twetwe no ebo ne nsamra ne se wa minute be ma ene hindi haba mixture ene ebo the phobia malaria fever typhoid fever high blood pressure any diabetes any na betena order for your new pay ya to apete Ghana ha pharmacy Herbal shop licensed chemical shop bia na me sure bo se otodro na no ma obeya danse na wakase characteristic adro ne ye papa me da asema ko nyame insha me ni abema okwa no atia Dr. Mu amame aha eye Akoma 87.9 FM and afe Onua TV Facebook Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM yani yenua ba ena edi nkomo Zara Yakubu na Zara Yakubu asabua
ɔde bɛdan yɛwia yi na kyɛ sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm ne nyinaa ne sɛ ne ba umu mohammed akora no anya afe 1 year wanya hole in heart tokora bɛda n'akoma ho na nka adɔktafoɔ no koraa yɛ ho biribi o sɛ nka bi next year nanso ɔsensene yɛ na wɔsan ɛde no kɔɔ hospital no deɛ ɔmo ka ne sɛ akora no situation no kyɛ sɛ bosomi mmienu bosomi mpo bɛtɔ so a wanhwɛ a ne yɛate asɛm pa ɛno nti 25th of this month September bosomi ne deɛ ɛtɔ so aduonu num ɛna ɔmo yɛ akora no surgery hole in heart 10,500 Ghana cedis $10,500 yeah with the back Ghana scam a year 1.5 billion 22 years Akoma FM yeah 87.9 Kumasi ɛdeɛn ɛna obetumi ayɛ nti mo adaworo ma kotodwe gu fam yɛnsa da yɛnsa yɛm yesu frɛ mo sɛ mo mo ayɛn yɛntumi raise sika no ɛnɛ ne kyerɛ ya na yɛmfa ɛma umu Zara na ɔntumi nkɔnkɔyɛ surgery no ɛmfa ɛma Zara bra adana ɔsensene yɛ no ɛno nam wɔ bono ɛna modi ne firi hɔ kɔɔ Kolebu nokore nyame anim ene the second time I be kɔ Kolebu no ɛne ne second time a modi kɔ Kolebu no okay ma mentwa me ho emra sisi a me ba na yato aso why Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag yi bra aden ene nso biem time heba me hye ya me kan se yi ba akui ani wayi me ensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me kasa me di wa dance ya heaven ene de mekọ akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku de nanum oto a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma wo oba a wofa afuro de wo ma akoda nofo ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enru dudu etu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu fre 0244 417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum Hello, Ghana for bills are coming home biamo. Bills set 2025 idea. Any da so wo homo bia wote wokwa. Oni ejuma ye. Enti fa weni tre bills na beji loan na wo betimi dia ye wa ejuma. We ye loan don komi. Wo hia hweo. Nye wo hia ne wo Ghana card. Ehwa na wo nsaka usika. Na se we obi a we ye wa ejuma wo pese wo tremu. Ana se we ejuma ni a wo jibosomi aketua. Eni bill se bread na beji lona wonfa bibia siawowa collateral anase deposit wohiemu bia enti afidie bill sesi obi a woni adwuma bia ye wobetumi abeji loan don kominu bi na se wotena fie na wanya sika no bi dia eye wow enti fra bill sesi a ewo 0596920833 ana 0302200390 na wetumi atua wo bills Nemo HSA Kakrawo Bank of Ghana and Sasha Bills Microcredit HSA Bills financing your needs. Are you clapping? Are you giving God the glory? Devia sorry na wo tie mu bobna ene mpentem kwase wo mo oni wo mu diga no wo mu wagya ho ene wasere wo ho akuku oduro unim se asma ye ka no enye honhom asem na emom eye yen a wanum ne wo sen ho asem ne ye ka he was say for Pepsodent charcoal etwi wo sen na yiyi nkanka wani na free wanum ne wo sen obi ntie mo amen pa ma Pepsodent charcoal ema o serie enye fe eyi unsia sen kawankawa na ma o sen ye fita FDA agi edwade nkratwe atum
Men kokra brenyina mada sopep. Olman, obine na yire na ode ne ko hin. Musaba madina chi manin hwe. Oh, kafra, nim se woninye. Ene obehia ABA Herbal. ABA Herbal. Osofo 3 days. Osofo oyo ani. Osofo abrante. Osofo rasta. Bono mai dokota kunyini no. Obepie wa santiman mu. Wono na da ABA Herbal Center no. Say ye glaucoma na se cataract ye kan se ete. Wo kwa wani na wani ate. Yenye operation wo ho. Yen sha hwehwani wo ho. Yen fa duro so nwuye ni so wo ho. Eno ani se wudi didi keke. Na santam hwim wani so da ho clear. Woni haw kra. Say ye nam haw padia. ABA bet ne te. Say wabo the bridge kojo chakra no. Eno kra wo de kwa ABA. Ebesem na kanya na ho peme. Wodura ye fra ne sa manpower. Eno na be mo wo adwuma sa branche. Ebe una so ye kase ne wodoma hinkro. Ebeneza preparatory school wa. Akoma senso. Ebe unu ABA Herbal Center. Ewo kwada so dwina se toilet no. Ege ye adwuma ejoda kopem memene da. Prayen. Ewo 0541 565 199. ABA Herbal Center. Mani so da ho. Ya mamu akwaba edeba akoma 87.9 FM akoma mu nsam dwumadie no ena wo hwe na wotie ni hyane so ema me se ena awia time herbal products no enoa ene beboa wo time herbal mesha no ede chese etu malaria yade nyina se deku ede ema wonum ato wontimi ne de honam ya ebetu ase kama na time mesha no ne capsules no so ebo adwuma papa na mu san yade bi enei wakofa de ato ho so ne time Mr. ne capsules no ebetu ase ma ebistu immune system no enam nsan yade bia da ma be ma waye mre no betu ase kura ede amount sisi a enu nti bomode ya se wo beko no wama saka time herbal product time herbal Mr. time and the capsules no Mr. no and the capsules no ebi friend 0244 417 0244 417 herbal and if pharmacy show bia mo no wo benya ebi Trends Ventures yen and the marble stones no aba edwaso na Trends Ventures for marble stones ne de ene menu agya yo so de decorate wo fie no a wo dream house no a ene e wutimi sampa wa decorate fie wa decorate dan ankasa obi aduru ho a wo behunu se o ma ne phone so pe na wo de aba wo dan ne ho wo behunu na o video ene sai eye ne fe na woni pa kro no wa akwato ne marble stones no e wo ba bia se eye Trends Ventures enu ti adawroma ene bomode ya se woni Trends Ventures for ebedi ensawoso na wakoto wo marble stones no ebie na wonso wode adequate wo dan no wode ahyehye wo dan no na aboa ama wo dan no etumi aye fe eye wo dream house no eye Trends Ventures Trends Ventures ye ne marble stones no de ene ebi o colors se wode ye efia no kwa efe pa na ofoto a yetumi kra de ko ye de koduru wi a ansana yaje yesika frɛ Trends Ventures Sia was 0240 708 400 0240 708 400 na anyone nom any enkomo na wa wonim se eneska mes no wonu ado so papa ntino World Vision Ghana ni Vision Fund Ghana se men kan kire wo se wo bi frɛ anase wo test message na o ka kire wo se wo mo mabosient wo be mo obi a se wonu hu ka to kɔ no woni wo mu di nkomo na wo maka kire se first kadi bi to na yenhwe so mfa ma obi udi usika ne to onua wo mo befa usika no adi wo fra mo wunya wo mo biem sanso ya za enu nti obi afra se wo ye adwuma World Vision Ghana na se Vision Fund Ghana se wo mo hu ka kire wonum se wo mo ebowa aha eye Akoma 87.9 FM and afi Omia TV ye nua Bazara and edi nkomo no 22 years ya wawo na oba baako ya nko abeda mememu nenso hole in heart ato ede akye ye ba no ada wo ko ye ne yaka kire wo se eye hole in heart na ye bosi ka no $10,500 Ghana $10,500 ede kire wo no Zara say na wo ye wo adan scam you bida even 100 million krampo me hu bida yay 1.5 million 20 million krabi medi me nsem da Akoma before wo mo beka na ebi medi won nsem da bi medi me nsem da na ne e me ya sada me re ho ye sada akola we sensen ye the face the ambulance be fa no
ambulance for bedroom her mama almost 55 million na almost 65 but for how the background muwa 65 sa me ni hwe da ye ho ye ho hwe anya yie ene ye ka chom so monko ye be fa bus sada na mama akola na wu awie o nyame nko a mu awie na mu awie me ye no hwe anya yie miniska no so bi me ko fa no we he ne ye ka chom so monko nyame be di ye ti ba ko 87.9 Kumasi ampanyina pa ye ko twa bus anwumre na mde ntoma kyekira akwala no ho mikita mba o mesem sa ma ekodru hospital madam ne sa de ne yam ambulance na mse me ko ambulance ka we he even ye medi kura me akwala be di kura ye nya bi o si ambulance ska na ye kodru o mo san ye ne o mbe ye o mo ko ma ye price a 1.5 billion me ko fa we he ne medi kura din na 1.5 billion me ko fa we he o ti be didi Passion to me did kama passion odi agro ba wontimi ndi nche kakra na age se okohu Akoma FM 87.9 Kumasi oko school passion da bi enu ntira munya mfa ne nkoye nana enu ti mfa ne nkoye no cause one hwe a obeko school ni be pragro no obi kokobọ na enu so dey assemble ba ya wotai go off wa na bia we twahwe na bibia te se twahwe de ontwanhwe even dra kra be dra no pay o ye mre odi komne de ne bro so kakra bi na akoma na aduane de problem be ba komne de ne bro so bro so a ukoma na aduane ne so di bro so a no so obaye mre nti se wo ma kire aduane a ebia e wo se wodi ene ne ma bia obaye ma wo fi a wo de be sonson no kakra omo ade omo nche ma aduane wo so odi ba me ana ma se de ehunu aduane a odi a e de sa problem ne pa nti sa nuane me fa ma no nti bi wa me no ai mo raw na me de nsu apete se ne be betimi adi na wadi ana me bo ba iran pc na wadi na aduane mienu pe no no pe wo be ye still no so make sure so ma anwane nkoma na ngunu nkokom kese no so odi a e de asembe ba yes wana wadi bia ba na womu aye woma send messages mako midi bia ba mako midi bia ba no 87.9 ma memubo edin no wonso a wo ha na pese wodi ebowra mu no obetumi edi abawram ye ba no na ede TV ne so na ye de oxygen esene so no 25th na doctor say wo pese wo ye nti wo message no wo de ba making kan ede ama ko so a se won so wo de wosika no ebeba na wo say hi mama I'm Joseph Aviti. I wanted to send you okay wono na me pa chow ye behwe so se sika bi sa ba na ya because is saying so no wa woni say azafo adoso say 87.9 Kumasi ya yenya wo so nti azafo adoso nti se wo send 50 na wa send 2020 de me pa chow wa se wo tie mi so a wo betumi aka kire MTN fo betumi afra MTN na waka chom so omonya reverser emfa emaw obetumi afra MTN so omonya reverser emfa maw because nya de a metumi ahwehwe so na mehunu wada roma nti Joseph yenesa emame no mo reverse ema why wada roma nti was please I have sent 200 cedis. I just need prayers for my business. Akoma FM 87.9 Kumasi was me akria okay me bobo me kind messages ne kakra 0533 487726 wodo message ne ba making kind e dia ma 0533 487726 me pacho mobile money number 0530507849 0530507849 Akoma FM. Now I say I need prayers for my family and also the 100 cities about your friend Akoma FM 87.9 Kumasi and also the free buy. Was say I have sent you 21 cities. Please, I've sent you some small amount. Please pray. I pray that she or he will be fine in Jesus' name. Me pacho or your buy your friend Muhammad.
Umu Muhammad ɔno nso ne din no ɛno nti ɔyɛ ɔbaa meda se wei deɛ wɔde picture no a ɔde sika ne fa soɔ no sika no na ɔde aba but wɔamfa ne din ɛne message bi a ama wɔse me nso me de 100 cedis aba na from Fati Abukari Tamale Fati onyame onhyira na onye wo kɛseɛ paa wɔse me din ɛde Paul Japan mensa me nso me de 100 cedis ato so ama mo nyame enhyira Paul wɔse me din Akoma FM me pacho me de 300 cedis atum ɛde ama no the Almighty God protect Obano ene yɛmɔ mpa yɛma no na nyame protect wɔn na bushia o nyame enhyira wɔse Maa Akos, I sent you a little to support me say the best friend a little umu into way a little umu okay wɔse ne din ɛde David Agboshi David Agboshi Takwa ɛna yɛwɔ Agboshi but we no ɛdeɛ no ɛnya Agboshi ɔno nso ɛwɔ Takwa ɔno na ɛde ba nyame nhyira wɔse good afternoon please my name is Vida Mrekua from Kasua na send 50 cedis onyame nhyira ɛna Samuel Dako ɔse 20 cedis yɛda sɛ wɔse Maa Akos, I've sent you just a little amount to support the child. I pray that through this little I've sent, God will protect I and my family. Okay, onyame ebe protect him on so onyame nhyira so little umumobo wɔse hi Mike Maa Akos, okay okay wɔse me nso me the 50 cedis aba momo mpaye ema me ne mabushia yɛbɛbɔ mpaye de ama wo ne wabushia ampa wɔse may God heal her in Jesus name onyame nhyira wɔse me nso me de 100 cedis ɛna abɛboa onyame onhyira papa wɔde wɔamfa ne din no ama but ɔse ɔwɔ Accra wɔde 20 cedis aba abɛboa ɔse ne din ɛde Asanwa ɔno nso ɛde 50 cedis ɛde aba abɛboa wo onyame ɔnkɔ so na ɔnhyira mo na ɔnyɛ mo kɛseɛ paa yɛda sɛ mummoa yɛn 25th akuya mmerɛ no esua Maako yɛdeɛ yɛtwerɛ sɛm de yɛnim ne sɛ ɔsɛ hwan na ayɛ bibia manyame a me manhyɛ na namu enti yɛdeɛ yɛnim a ne sɛ ɛto sɛ yi a mmɔborɔfoɔ sɛ yi a na saa ka ɛnte sɛ 1.5 billion na wɔka ɔsɛ me 10,000 kora me nso mu bi da 20,000 kora me nso mu bi da ɛnam sɛ nya wo nko a saa sika na ebom duduru saa na deɛ wokɔsɔ bi mu afiri hemfa na asam no ɛyɛ na ano ɛden ɔmo wo bi ne deɛ ana ɔmo yɛ soronko ɔmo bi ne deɛ kuya me ka me kyerɛ wo ɔmo wo bi ɛyɛ na ɛyɛ soronko na wo wonte because bi o wa say 1.5 billion enye ni sika $10,500 na enye ni sika yare wenye sɛ hiafo nko na ba ɔmo so esikafo nyina ɛkɔ ɔmo so na nso ebi wo ho nti na we ebi wo hɔ a ɔbɛyɛ dan ɔyɛ ya ɔde na de na fa hospital hɔ na yakɔ ne yakɔyɛ ne kama ama no na sɛ yɛtena ha na yɛsire sɛ ya na ɛyɛ ɔno a ɔni bie mɔborɔfoɔ no ɔno yɛto yɛni a ɛnto obiara ni mu no ɛno so ɛna nyame de gyina so na ɔno so wohu so mɔbɔ obi ba sɛ ya ɔni bie no nyame sɛ me da adagya wanhyɛ mataade ɛkɔmode me wa ama maduane ani yɛkyere me to afiase no wa ma mehwɛ me pacho nyame ekoma de ne da wayare da yɛkye na to afiase da ona wonda da jada we mu sei na nyame eka omo ho asɛm ona eni bie no ene yɛte ha umu akwala keto a ono oni bɔne da oba wiase wo mehunu bɔne da nanso na enne saa ha we ato ne so nti yɛsrɛ yɛtiefoɔ yɛsrɛ yɛkoto srɛ mu 25th aye emergency
Enti ye ne bre. Ɛna wonya bi wo baabi a. Ye ba ye de ne nkrata ne bibi a. Hospitals ahodo a wakonyina ye de ebeguti. Eka ne so. Mako eka ne so 1.5 billion. Enti se wonim obi a owo bi a Ebacho Ibrahim Mahama Ashanti Regional Minister ni omo maka wodi e kache obi no obi kache obi se akora bi wu Holy Heart ye baje nkwa ye je nkwa wa kuma fa ye dada little kweku ye Priscilla ye God's way ye Frempong ya kwa ye ne de no a ye wie na Frempong a wani baje se no beboa Frempong na ye Holy Heart e wo fie ha ya ye de Frempong na ko Frempong de no na Accra Kolebu ya kwa ye Frempong na ewie na wo hwese de akra ne sia ye no ye kwa ne boni ye de video ne beto so ma mo a na mo Frempong de no na Frempong de no mo so mo hunu ya kwa ya ba Frempong na ye 1.something billion that time ye tumi koye mo enwu ye ni mu ase ni enu se umudie no so ye ba ye bu a mo ni mu ye de mo ni mu ye ye sia ye yo ye be yo emu adi yo emu nya di yo ye atwetan ye yo enti wada woroma ye hwe wanim wo ye fa wo de bra ye na ye ntumi ma akora yi nkom da bi omu abra doctor sika na ye de be ye enye fie ha nti ya de omu ye ni mu ase pizza ye be ba dikita onyame nshiraw ma me niki onyame nshiraw enti ye kone ye ni ome Herbal kodi nkomo ne mo nkoso ase wo di usika no ebeba wo de ba send the WhatsApp message meka ya ma me say mobile money 0530 507 849 0530 507 849 na usika wo bibia wo de beba bia fa wo din wo pese ebo wo tin pese ebo usika no yeti ha ya baya ne de opese ye no pepepepepe e de amount na ya kanisa 0533487726 0533487726 na ye kenkan enfama ye twa ya ome Herbal be me na ye nkwa tifo nyina no wati baby bia wa wuti ye no eha eye ome Herbal clinic a ya so ye no Accra ye wo awudome runabout ena Kumase nso so ye wo ebu akwase paase enyarewa bebre na Awurade efa me so esa eno nti mi pato se wutie me saa bri nko ade a na se wo yare a fa number no amede to so no ne bo modne etu anamo ne bra na Awurade nso so ye bo yade so nko ade a na Awurade mfa me so emoa ebia wutie me wo animu haw ani no da bia metena fidie so a meka se ebifra ye won sencheni bi wo ho a edadi ewo nipadua no emu ana ani no eso ene eche se ani no ebifra obi wo ho a ohu ade se bo obi hu ade se nwusie obi wo ho ensuo taa nani no eso obi wo ho nani ne baako hunu baako nso so ehunu obi kura wo ho a ohwe light na nyankonton atwa light no ho ehia ana bulb no ho ehia ena obi kura wo ho a ohwe bulb abo se bulb no ehye ebo emu ena obi kura nso wo ho a se or driver ubo one side driving no wo hia ka afoforo na se ya nwumra light na car na light na ehia na adro mfiamfia bi wono anka se hu ni se nani no enye entime enye kane a enye light enso no de driver dako bit my order bonne nti se wo sa hawo no ene de mambo bo so nyina no a fa me number no ne frɛ ne bra na Awurade emfa me so emoa eno akire no bi kura wo ho a ete esi nani baako eso ena obi nso so wo ho a nani fitaa no fitaa foforo bi aba so a etene betuntum ne so ena obi nso kura wo ho a nani ne baako hunu baako nso so ehunu mesrew so tena ho a wo ho baako na edum no a ehunu no ebeba beka de ehunu no ama wani ne mienu nyina no efra eno nti mesrew fa me number no frɛ ne bra na Awurade emfa me so emoa wo me number no 0550 0550 57 57 00 75 75 0550 0550 57 57 00 00 75 75 and 059
0594 87 39 69 0594 87 39 69 aha intimi pacho se utie me afrefo no a mo frɛ no afrefo no munya abotre saa de 05 etwato no de 75 etwato no eno no mea na mepeke saa line no aha intimi kasa wi a na mafrɛ na me ne makasa na aye kama eno akire no eni no obi wo hɔ a nani no etutu no obi ani ne keka no obi ani ne aprunsu ana obi kura nso so hɔ a nani no so obi firi akire eba obehunu sɛ obi na eba ne nipa ne hyɛ atade kɔkɔɔ anaasɛ atade tuntum na nso so sɛ nipa no amɛ no a onhunu sɛ eye kofi anaasɛ eye afia mesrew fa me number no ne frɛ ne bra na awurade mfa me so mo anya saa emfofo ebetima dan wo kwae anesa nso a wani no ebetima adum anaasɛ afira koraa and watch no obu ho aya na say the enten time pa exercise sanani no eso no asa the enten time say sanani no eso no mesraw fa number no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa eno achi no obu ho akompo ehye ne minimu mesraw se utie mi na se kompo ehye o minimu a last week ne me ba ye ne me kan say se kompo ne se o minimu na se woni sika how ho kra eno an so de obeba ha uba na obeka kire oba pa se kompo no doctor na kan se omibehu a mehwe achewa eno an se me ma nku ni bidi asra so na akọ eno nti e bia wo kompo na ha wo no doctor se for se brane mfa se kai enka woni sika wo de bra Akoma FM ha se na wo de memfa duro no enchew na wotwe mienu achi sa bra bet na afidie su na yan hwe se kompo no eduro na me de che wo na manye wo kapre no wo ho anase ni ho wo ha ni bi wo ho a wo ya na hu hia se ye be kasa ho eno nti na me se o de wo ni sika na se kompo ni bi hye wo minimu a bra Akoma FM ha se na wo de ye nyina betena ha na yemfa camera ni nsus na ahwefo ne atiefo nsu hunu se de ye ka na eye no kore wo betena ase ne twa ama mansa nyina ahwe na me de aduro no ama me de aduro ne ma wo a na se aduro ne sa na wasa aba betena so ne nyina ya hwe se kompon ewo ho ana se eni ho se wo hwe na se bia won kan okwa wa na se wuntimi made a fa me number ne frɛ ne bra ana wo fele se wo beba ha se eni dia na wa fa me number na framba na man de majuska so wo ba maso ye ho ne dia majuska wadi ase me pese nipa hunu se aduro ni wo ho wadi ase me pese Ghana fo hunu di wo mimu aha enu de se wutie me na so woni ska dia wo ba ha me hwa achew me nyu pesoa na se wo fere se obeba ha mama fo hunu dia eno ne die wo ba maso eni ne me fa ncho na de tie se ekon na se kompo no kra no wo na no manfo ahunu nada o mahunu intidi enti na wo ma na yemfa yentwa na wati ase na yenhwe wo na ho nto eno akiri nse wutie me na se fibroid eda wo yem kompo kra ekọ na fibroid eda wo yem asma how odofo fa me number ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa me pa cho me number no so fra na se yemfa once Akoma FM no emanfo tie emanfo hwe line e busy akoso wangasa line e busy dada aha enti se ye nansa kura na ade be fra emoa ba mu ngasa ya azan line de kosoa ne frɛ se ye aha ye be fa se na wotwe kura na ade odi benyame a kosoa ne frɛ enyai efrɛ me number no eye 0594 87 39 69 0594 87 39 69 bia wutie mi stroke ede wato fomu team oje wo ho a enye obi wo ho stroke no gise obo diaper ansa na otimi anante obi wo ho stroke no amasa bi meseme na no achia ama wontimi nya ne ho hwe chese ontimi mpie kura kama Akoma we ndi kama Akoma se menhwe nche kama Akoma da metena ha kama Akoma no so mehwe enipa mienu na achi mehwe oba ba akon oba bema ba akon na ma make sure say wo mu nso fie ko wo manim a omuniska enu nti se wutie me na se de menya mehwe no ne nche se wutie me na se stroke ni bi de wato fomu team oje ho enye manfo atwa wa be a fa me number ne frɛ ne bra na awurade mfa me so mo o mi Herbal clinic ya so ye no Accra ye wo awudome runabout Kumase nso so no ye wo ebuakwa sepase ene ye wo me pa cho Accra no ye masa o ba ye buki ansa ne aba me pa mo cho
mo a last week mo ba ye no a mo mu kia sama mo ba afie no mo fa nche me bet na afidie so no me ka se ye mu kiu na se wo ba me sa mo tu ka akọ me sero de maka no saa na wasa me de ye adwuma na boa musika no ho hia na yanso so wasa me numa asem no so no me de ye adwuma endi se wo ba Accra na wa frɛ no mabu kiu ansa na wetimi aba se yanso so no se kuma se ha se ne de bia wetimi ba afi so se wo pe eba e de ato na so a wo pe eba e de ato na so a wo ba awurade e be fa me so aboa eno akire no obu ho a wede ne na si fom a na ne na ho hyehye no obu ho a wotia fom a na efom aye ne dofo se de wotia fufuo anase mattress so no me pacho sanse nchani we se no so onya pressure any diabetes a di stroke yade no eba me pacho pa tie nie obu ho a otia fom a na efom aye ne dofo se de wotia fufuo anase mattress eso no sa de ne di stroke ba ene obi nso so ho a ne na ho hyehye ndi se de wode ointment ano ehye afa ne na ho no ne nyina nso so di stroke eba eno achi no wa wo ba akran entimi nante me pacho tie nie wa wo ba akran ontimi enante wo pressure ne bi wo diabetes ni ebi obi kura wo ho nso so a me pacho tie nie obu ho a otwa me pacho pa tie nie obu ho a otwa epilepsy na meka ho asem no bo modena ne fa me number no ne bra na awurade emfa me so emoa wo bo modena ne fa me number no ne bra na awurade emfa me so emoa wo e bia yabo yade bi so ana yade bi ha wo chiri me pacho tie nie na se wuntimi emma o me Herbal clinic me package aduro na me de aduro no abrɛw eni gisam ne se wo Ghana ha na se wo ba bi se hwi wo Cape wo takra de wuntimi ma me de aduro no bi bɛbrɛw na se me de aduro no so brɛw a mini kan nyi usika ansa medical de aduro na brɛw se wo nsa kan aduro no wia na de misika abrɛ me na se wo amanone de a me pacho pati nie medical aji usika no ansa wo amanone a medical aji usika ansa na afa amanone fo no so a mo asan di sika ba mu no ni nyamaaye no me pacho mon kama komanto mo yem ebeba dodo me pacho me number no 0550 0550 57 00 75 and 0594 87 39 69 jiweni bim 0594 87 39 69 nyame nka mo pa nyame enka ho so aha Akoma 87.9 FM Akoma musam jumadi no enka won so ho pa wo ba bibia wo bia aha Akoma 87.9 FM na fe onua TV na ansa na ye kono na yare hosem ene ye ntankese yare hosem pa na sen ye nim ba bia yade no mpo efri na eba ye nkoda nketuwa yi eso se de na ekue ye kansa ye ko break no ya radio ba me etore bia wo bi ho a wose die ntina yade wei ebobobobo ahiafo ma na nkobo sikani ba no me pachu wo sikani wo bi eti ko de ko ye ya ka se hole in heart enu an se wa fa check no sense ka wa koyi e de ama ye onse na emmomu ye ne a agese ye ko ne yakosresre e ye hiafo ye na wo beti ye de no Pastor Julius yade boys ka forma pa ma aska forma bi ne ya kasa aska forma bi kwa ya loko mo hyedem nyuro bie ne wo ntimi ntoye so still yade no nkoye nti nyese ya na enka wo mo na eka wo mo on se bebia nyame de wo madu no eto da ya na ayese sebi obi aba be di hene na mama ne baba kwa sakasaka na bibi ohene mpanimfo ba wanimu ahemfo ba wanimu president na mpanimfo na oba na namfio no disturb ye be loko no se o baby aduro bi wa obenya wa tumi na wa mamon na mo tutututu na ma aveni aloko na hyeden eno nkyere se ema eba na wo mo no because say o da be de wo ba wo so de singi uru na na nkola na aka nyina atim se o ba no de na ba ko na se unyenya skegwa na da kokon na nke mpesa anye yimpo aka se de eda bi ho me loko no enti se okwa na mako a o peskana no wa anya bia de be ne se one no be hye dem ama obia ahumu ntwom nti de ma ahiafo ye hunu ahiafo ntwom no ene ade na eye se ahokyere ene ahoyehia ene se bisikemu brand omo bre no ene ma enche no na nka nchene nka ebo nchene ho bosia
kanchene ye kwa nchene abosia bo but aho kyere nti ohia ni be kwa akobɔ nchene bosia me ni owo ma me nchene kakra na me mfa ngum nkwam ya na me dia ma obi kura wo na ahomatia wo fa bondo nya o se sister wo de je ko nya ye mfa ma bi aho kyere no wo sikani a akobɔ nchene bosia wo bɛhwe so yare na ye kan wansa no mama anye yare keto asa na sabi ye ohia ni wafo ni mobrofo ya ya na me ade ba kwa de bia me kan me de share nkrofo nkura na se Yesu adi kan kasa hia for there ombekoso awe nchen da so it means that ade a be responsibility ama yen se hia for ye na ye hwe wo na no na ababa wana bonwo to enwem de agu Yesu na ase na Judas se hwe akoye na ye ni pabone semsa ade ba bogu ma na ase mfa so bie ni so kama ye koton ya ke betimi de abo hia for Yesu se hwe we de wa ye de ama mesie da na hia for there ombekoso awo nchen da kire se ye kasa obi ahwo adwono ama obi abe yesikani ama obi abe yesiwo enye ye wiasesa nti ye danara enkrofu bu wa naturally we ye den ombedi hia na yi mo amo nyame atom nsem no ye kan ye bobodi bi o ye bobodi bi o ye bobodi bi o nya pastor wo dia ogbo wa obi a opese ye boni din oh yes na ye boska wo de ba ye ene ya de ye ba ye ne sa pepe no ni problem kra oni problem kra kra wo di free so ba ye nyina wo pese ye bo a ye be bo e de ama oni problem kra oni problem wo be frɛ ye be fa na wo be send the message WhatsApp na say ye fe normal message ye be kinkan e de ama ye 0533 48 7726 0533 48 7726 0533 48 7726 wo de ba ye be bo din kama na ye de amount no bomodi asa wo be send sika ni sisia na ye mo di send message na ye mo di 0530 507 849 0530 507 849 Akoma FM na ye mo enfama Onua TV eyi ni live baby a wo bia mame etiefo ya hwefo wonu mu tie ensu wona sabre yi bia esu wom eya Zara ya obano obenya nkwa Akoma FM 87.9 Intimi hwese me ba yu timi ahwe anim no anim ne pese Momoa me mo wo bi Mesra mo Nieme di kura minya Nieme di minya bi Maka se ska we 1.5 billion mi hwase me ba ni ko wu me neni akola ni ba be yo wiase me sira tiefuo me bobombo ame me ni akola we me sira mo Akoma FM 87.9 Kumasi oh my goodness Adara hosem krana ya shana na otwi na wana yankure ku fabeni yanzu da na gaji ban samu wani na gaji hannu na bai kai bayana yankure ku danye ni ban yi bar kamar dura yana ga ya mutu yankure wanne kuna jera barin na ku tame ni yankure kutanyeni yo bande woni bayendo bakma yaron ga zai mutu kwa raso kaje kuma siana ya mutu kuya kunzama diana ngaban samini zai zo yi garinga ya nkuri kutenyeni mesira do fo mu me mobo wate mi dimi hwasa kola ni wu ewo mi se mi nini oba be ya mamio ano ba be ya mawonso dimi sira do fo mu me mobo na mo mu akola we mesira adofo bia wa beti mi kabia mesra ni odi be bia wo benya hu nhira moho mesra tiefo osra tiefo support mami mesra mo mu amodi Akoma FM 87.9 message no mo mama mo bo
kakra memo bo messages no so kakra o se mama me send 50 cedis wonyame enhyiraw se mo so wa send 50 cedis mensa aka okay ma me nkwa agan so mra na yemra so na memo bo edin no be me na promote say Nyankopon adaro ma me ho den ya da Christian say say the edru no city na me ho den sa agan Nasa bra be mati e gaso na ye put advert na keke woti so na ni bra edru we that's the osika also be ya de no ka asa watwa so a wo bi sampa edru na je no enti agan ye dru ankasa be me na family no yo Mako me do asipi na be remo no mesra ye baby wanya hole in heart ti ade srede e ben na won so dey to atiefo anim omo se the condition 25th of this month wow omo anya emfa papa ma enya $10,500 wow e ba ese tem 1.5 billion oni na wo share Akoma FM 87.9 Kumasi ye tiefo omo aye kakra yo Mako me da asipi oni abedwafo da bia na ma asem ye ba akopɛ said da bia obi betena ha oni biefo no mo ka o masem mo no Nyankopon nkoso nhyira mo na me sa sre etiefo ne ahwefo said Mako ne abedwafo de atodwa no wo hwɛ ye nuan ne ahoyehia wakoma ono ankasa entimi yi eno nti ena omde abedan ti ebesre mo se obi bia minim se nipa pi e wo hono ma mo wo opepa se ombetimi aboa saafo no ye kotosre mo se ommeboa yen sansu na obi nso wo hono ma ono so wo ha onte ho asema wo de ka wo so ka kire obi foforo se Mako eno mba edmedi ase obi bai ana ohia moa ti Mako kotosre se osre ye nyina emra meboa no na saa condition na awanya no enya asem ketwa se yetimi boa na eje ne nkwasi ho no ma Nyankopon be na me no so e de Israel bia na wo ahohia bi ma wo de na different from way Nyankopon be ya ma obi pa aware obi pemma saa kwan we so na Nyankopon hwe e de Israel so obi kura de ya yaresa e na ope ni nyina Nyankopon fa saa na ma we so e na de Israel ti ye nyina ya meboa na bibia anya kama pa yo ye be mo bibia kwa ba biom e de aba Pim Sign Company Limited Dr. James Samoa ene na pamfo e nyina Nyankopon hyira mo fe ya hwefo na etiefo se dem kan Nyankopon hyira mo se de bia mo je bre e hwe saa adwumadie na mo de mo mmoa musika fam empaibo fam e de boa minim se na fom sa nanso ni nyina mu no enam se mu nyina mpese mo boa na nyame adwuma koso nti Nyankopon koso hyira mo na ye ka kire obi bia se wakwa ahohiahiam bia wo de no wachibre mo yo ya pa na se osisi yo ya dendenden na wanum nnuro bi ama saa nnuro na ono no me ni nyina no wa nya ho pumasi bra ene ye kanfo eduro ho waso e di ama Semens Vital Herbal mixture ene ne capsules eduro ho waso na ne mra ne de agan no ufa ba bia na oti agan ga obense ye betena ye se agan to sen me pa cho de enti a ye kan saa ne se eduro no e wo nuane nnuro ahodo na nnuro ahodo no de ye ne se unompem e na wo hawada no na me kan se obi de herniated disc na chika se no nompenu mu no o hawo ho se gel na ehye nompenu mfimfin no ne de are saafo ni nyina Nyankopon na magan so eboa ma yawa a omukom no omunyina omunyoma hoto ene se eduro no hwehwemu akomu nti no ye hu se wo se obia wunya endorphin na sa endorphin be bedwo o yawa okom na no na so obenya dis onya eduro a wo nuane nura hodo a broni be ka se wo neurotransmitters eno na agan no ayemu ma no nti so to eduro no now friend ne etro kwan abefa so abenom na wonom ne sa pepepe ni nuane bi ene wo nwuma sem da bia me ka sa asem we ade bia na wo de ye ho no hu se sa de no papa wum boni wum ti da bia e ka sa asem we bia wo se wo de opesisi fia ne bi nti we strain na wo de boy yam sa won so be man da bia wo so person obo life to the belt emia musa o how e wo ho no won se Mako enkane no na ye wo emema ye dress ya na ye intade na ye parachute ye free parachute o kwa na wa chi hu sa ti bo se ne ye odade bi wo ha na ye de boy ha se de be ya atade no be gina kama sa ne ma ni nyina se na ye how na ne ye de ha ye ho chese a restricted blood flow circulation
enti moja wo se di afusa no ni padua no unya nti saa ne ma we na pem sign for ya fa to ye ho se ye ba betu honfo nti da bia so de ya kan ye duro no se de to duro no utowi a afutuo na e wa chire da hu hia pa se wo se de ka ho se de be ya wo no maduro no na saa de kro na ye wo no ensa ma biom saa ma biom a wo ko no na fe wo duro no so kwa akoba man se duro me no me se no mo ka chire mi o eno ne afa to ye ho so nyamedwuma na bi ne yeso ye no enti to duro no cement vital herbal mixture ne capsules no utowi a no afa ye numbers no 0244 718 557 0244 718 557 and I say 0241 604 702 0241 604 702 utoya o de frame ni control and dem me wachire a da bia ba ya si code na wachire ni nyina ya de bema na bibia so aye kama de ama afi so make ka say obi a wo de sciatica ne ha o to ase etwetwe entini kase bi da wa ya e fe no sciatic nerve se musisi a e de oha bebre na eba to bo se me nan mi tia form kra ai se fom na mi tia so me hu me nan no ano femfem me pa safo no obi so se mintimi nante mintimi nyina ho mintimi tenase kra na me nan mu ye me ya me pa cho safo ni nyina nto aduro no ebi so a wo de ne unya stroke afi asisa wo nante kra untimi nante wo de koto agan ne bi utowi a numbers na ye de atudwa na mo amhwe TV no mo fa numbers no na mo mfrɛ ni eni hu nkomo afi so ekɔ entini mu biem a so wo ye bema na o me masem atofom a eno de obi anim sɛ adufufuro bia ni ho ka agan ho because e wo so maka cho sɛ wo so nya aduru a e wo nuane nura hodo bi ti sɛ nitric oxide a be yi wo ntini mu ama ntini mu ada ho na moja atimi ade afusa ne ye na afi so de ema saa ne ma ne siye no ye be ma ho hihye bia ubedi so ebi ye nuane e wo sɛ udi ebi so eye onwuma semu restrictions bi beba se de be ya obehwe ho ye na so watimi anya wa hoto ti obema na sinitrase na so ntimi mfa anya hwe de ode ye da bia me ka se de ode ya so de ode jonso a me pato edu papa no ya agan kotobi afi so mema na omdo omji omu so omu ho odin na so ode kobo ani ha na oda ya na owo ne nan friend premature ejaculation 30 seconds ne 2 minutes for no me pato so to edu ne bi because yes mo ho ahi pa o mo amoyesa no mo wi ahweye afi so se uni atenkan low libido adokro so yo ba so ye bema ene na ne de na be mo se mo kwa mo kan chom se duro no me say your friend Jutu. Oh, I see Jutu. Because I say bem ono na wanom na kese bi pa wanom bi eno ama ne yere nso anom bi na saada no mu share na nya asem ketwa eti o se na edo na Jutu o tobi a bema no tobi ma yere na o yere nso ntobi ma bema no na bibia anye kama afenso umfiti komo hawe wo me pacho we de na ni dane dysmenorrhea na so de na amenorrhea absence of menstruation me pacho o menses ne ma afinie e mada me pacho to edro ni bi ana o de ni nsisi no ho so ye o de no so e babro so me pacho tobi o de na bia yese enam se wanya infection ti candidiasis wo ho o de pua how pa ne ma yi free wase akese akatoa me pacho to edro ni bi scent bia o konfitire no te scent ni nyina nsuo bi gugu tedro ni bi na to wi anu afren ana se wo de na ye kan hemorrhoids koko dan na me kan se ye pan fa so tam ne ma ofom krati mi nya koko hemorrhoids na ma san kan biom se mpacho koko nya wani koko nya uminim koko mesisi wanim ye mfa skin tax e me ye koko e na ye mfa infection bia so skin tax de sisi yanim no enye koko de koko de sabi woto eno to kwan na no pe enti ida say internal omo na ya na moja okuja na ya na moja free mu ba no ana so bo nse ne kokkobu ya by friend rectal prolapse no eno na yekoku hemorrhoids no me part apart from that koko ni ba bia entimi nkan wani entimi nkan minim na mum ebia no wanya infection bi say sexual transmitted infections gonorrhea no chlamydia no ne ade syphilis no etimi ma minim be kwan minim ebetima kan wani eni de na ya friend gonococcal conjunctivitis no and I say chlamydia conjunctivitis bonso opusa na ni sa ontimi nhwe kane a ontimi nam awiem unhu sa na ma na me patro na infection ni nyina no to eduro no de frɛn na ya ne unnim komo wa akire
infection bi e ho bia friend ne ani nkomo e wo 0244 718 557 and as 0241 604 702 enre ubenya bia to PFA pharmacy Kolinak munyina ubenya bia to Dani Herbal munyina okumasi KO ne Ashton honom afi Fred Mens munyina wo ho woko enkoko so a ubehu anti akobam e wo ho sanso na Isaac Drugstore na say Hillside Pharmacy so wo ho na e wo Farm Pharmaceuticals Zongo Junction wonkoko enkran so o Kanshi Drug Lane ho Repass Ventures wo Tinatet Hello Herbal Benign Herbal munyina ye wholesalers ambe ma bia to e de akogu store maton na Akoma so benya bia to mo Cape Coast so ye Pena Herbal Coronation Junction wa e na wa kajetia GPR2 office na obehu Obroni chemist Kotamala so Legacy Pharmacy so e wo ha ono so bebo house na enzema any Cote d'Ivoire so Odalo Herbal wo freya omunyina ye de om numbers be ma na wa from na ne omadi nkomo e wo 0244 718 557 0244 718 557 and I say 0241 604 702 0241 604 702 Marco yes ya gan eto sen mutu aso ne nyankopon nya adwuma nyame enhira papa menua bema aha eya Akoma 87.9 FM and afa Wenia TV Akoma mu samjumadi no ene de ema wo no wo hwe no na wutie bi edi nkan no ye ne yenua ba ko edi nkomo na ye ne di nkomo yi eja bema opare Richard ene na wo na akra no anyini wanya mfie mienu hu no papa da ye frɛ Richard otie ye second case arehopa yenua ba Zara Yakubu 22 years ya ne ba enya hole in heart 25th of this month doctors ye wokolebu say womo surgery entisa die beto akra no Akoma FM 87.9 hospitals na wakono ene nkrata ni nyina document ni nyina faguso emame na etiefo ne yahwefo wo mo enhwebi na Ismail bebo ya ka che se fidie yiso little kwaku adanse ye by Pastor Julius yes ye adanse na ma na ye kra de ye nya ye nya adanse o mo a free little kwaku so e be ka do chat was event Ismail the last one there be woman moja tunu no friends employer South Africa on the last person here and we kra na dance eba and dance ya na ye kan de bia na me ka say de nyame pese oye ma no etoda enam nyoma bebre su na eba enoma bebre na bia sika na obeye bia do ebi na obeye obi bia mo obi bia kasade bia nti nyamia create atmosphere say wutimi access a no abie kwan e the amount tilete kwaku omu a ebo aye nyina no bebrebe ada adanse ba kwa kam ye nua Teresa o say mama ska me yikwa no bia bia so bia bo me dan a ebro 1.5 billion so and they are free adoya o ye akola no eti say wutie a ye wa adanse bebre wa ye betimi abobi amwatie na ahye onkura mo hu say se adoya wo mu ye nhira wo odi answer we sika no bosom pa Erade sika me de send Maa Akos ne na badwafo yi amomode aboa yenua ba umui Erade ma nsenkyerene eni akire ma mesumi ni adanse eno me ka no kra kire onyame na otie mpaye no ye Psalm 65 verse 2 say wa otie mpaye na wo nchen na honam nyina eba wa otie mpaye eti sa wo bompa yegusu a onyame otie na oyenso eti wo de say obi na nya holy heart de ameka obua ma yakọ sane yade amana say nya nkwa enti nyame be tena wo say obua age obi nkwa no wo de obewu na me be yiwu kura fi wo so na sunsum fam obi nim ne ebe se wo kyena na rebia na de obe ne no na ebo ma wo sunsum abrabo kyena no adane so change the atmosphere for your own good na Erade mfa ne nhira ma yentie adanse yi obi be ya adoye saa na onyame eye bi ma no yentie adanse ne mra na enhyewum so
me pacho me wadansie edi madansie nyina ne se onyankopon se omamu wo nhira esen ogiampa ena no ma me ne kunu no mo baaye no adoya me beye ye onyankopon afa so ahira me amana boroso kakra bi na me de baaye o na so onyankopon de wode ama me no eye millions me si me dan wo Ghana a edrum oso adoya me ye nti onyankopon so ama obi aye madoye kesi a wo bo me dan ne so ache me free entu ahwe we kire ye se bible so omamu wo nhira chen ogie na eyampa enti anuanom a mo hwe akoma mu nsem na muti akoma mu nsem madansie ni medi we hye obi enkunan se obi eba na se ehia moama na ma yempopu yeti e ma yentwentwen ye na ase yemfa ahokeka de wuwo biara kakra biara wuwo biara no fa beboa na kakra bi na mede boa yo na so onyankopon ama me mpempempempem ti we ni madansie nyame nhira akoma mu nsem etiefo ahwefo Maa Akos ni na bedwafo nyame nhira mu bebre ontom kwanemu o mani hira ni musoma mo Akoma pa nipa ba mo de gi wo mo na yenso so nam enu so nti yeso ye fa so na yeso ye nya ye moa nyame hira mo bebre na omamu wo nhira echen ogiampa nyame hira mo ma ba Namba chumbatun kakransa media dancing ensure de okudo bebo febia wo punso saswache boku benkumwana ana ni fampa mamu suwe bibia let's go kiss me aba na mtie me see the whole day minute sweet akwa kitu kwamba ni bwana ya offer ya mama msi sada is with presents to kwa school fees no asembani mamedeko timwana ni bikase tsemse kwa exams basa kwa nso yale intimidate him and pay msi debi akuleza no obri ena mitintino school fees na medeko tu school fees no se me kwana za msi ya nsuamu mmea majo krea enkwa enti debi mami school fees no ebi mfambe let's go kudonesi little kwaku insida ena nabi sunsu ko school nsimu papa but enyame little kwaku insida bia kame ko za kulano obenyankwa oye ni petit siri oyo brempon oye ni pakesi akolai enyame na chine mami into njem onhwa akolano enne dwu first amikasi mu ya dance dia meeting akolai na petit siri enyame fi nyina nkwanche nyame adum kunyame na adum little kwaku nsina kudi abedum no nyame adum school ya family miniano papa ye we ya untu yo ntwe manipa no enwansa akoto entu ntwe manipa no enwansa akoto handkerchief ntwe manipa no enwansa akofa yaba system obisiwo no ipanitiase no odi yibi asa oye nasa anya ya nyame nsiwa yibi onyame shira mu ni adwuma pa magi atomo hoso nti your sister baako ono nso adansie ena odi aba no oya doye wase wono de onfa sika ne nto ho ema obi wu na onfa sika no nkonko ye ana wontwe ma akora bi wu no onfa sika ne nkobo ma me na papa nsa de wodbeye no a ebema enipa na survive no eno ena obeye enunti ono nso odi akoma pa eye bie na achese de nyame eye ba no eno no enti ode ba mesefa WhatsApp message ne bra making kind the amount pepepe ekuya me ba me mo 0533 487726 0533 487726 0533 487726 na ma memo omo WhatsApp message anasa normal message no aba no ebi fa message ne bra men kan ma wase mako media to so akoma 50 Ghana cedis ena ono so edi ato so nyame nhira papa so won so de no abeboa ye papa was ono so your friend or Constance ono so ascend 50 cedis akoma was good afternoon please I have sent 30 cedis to help the child with hole in heart ono so ediano no nyame nhira opa was say good afternoon my lovely people mom please I have sent 20 cedis to you now but one fanidi ama also onyame nhira wiye papa or say Adelaide or hene
ɔno nso ɛde ne deɛ aba na me mo number no biem 0530 507 849 0530 507 849. Okay. Marco, baby, obia no ye best sabre de moa na ye be 1.5 de bi wom 1.5 billion ya na ye gi nyame di ne se asa ehu a so ye ne be ban ho so no ne rade aye eno na ya na ma ya hye mu se e be yi eti utie a e kan se nya akoma pa ne do ne nyatema so nya akoma pa na nya odo na nya tema afa be ye den se osika no wo be withhold se wo mfa maye ne wo nya akoma pa nya odo na wo nya tema anhwe ya it will be very difficult pa say obetumi aboa enti umu ena de ne hawo aba na de bia na meka enya de umu nko pe ne ho ne de wanye enye se nko oda se bia bia oda ya oxygen hye ne hwene mu na ase akola no adu bia bia chese wadui nanso se de obra etwa no nti wo a wo ho den no wo a wo bie no una obetumi aboa yen ama yetumi aboa umu ama wetumi asori afri ne kete empa so enti bia wo bia 100 Ghana 200 Ghana ye mu bia yebetumi 1000 ne akire yebetumi di aba 5 kremofon so kra di adoye nyamo alaji ne haja for ne Ismail de no omoboa yes ye bra ba ko wo 4000 Osman o se bibi sa nya menhira no papa nti mesremo wo bebia wo bia so ye most so ye Christian ye traditionalist o ye Hindu ni kura send bi o ye Latter Day Saint o ye Jehovah o bia fa bibi beboa na so for Herbal Center and e kasa chewe was that bread yade bi e how bia no wasa kwesi achenti yade no 87.9 and yade Herbal mission no e dia ba yesre wada e bi immune system no na etutu koko ne yade wa hodo nyina se pe bitonom na entumi mo 0248672271 0248672271 goes we fi no home say wada woroma nyame ya adomu ase awie na na yie no a krofo ba ye won mu ayi akasa entimi se wada we ye no wodi an se wa date da na aka ni nyina no wo bo modin a contract no nyina fa bedan wonum enkonyo otantio aduane o anyumutu o keteo aduo ye kan se adaka o bibia wo mo be provide e de ama de nyan se obehye wo date na wakọ wonum ho fa asafo wonum ben labor woni aka ni koko board dino ene hwene mu ya bisankela to 0243 737 0243-737-457 Triforce Enterprise and catch us say whoop home appliances papa patra a jam famous freezer refrigerators oven microwave washing machines the rice cooker ne blenders a wood one day and fanfa baby I saw the befa one makache o wedrum wo ba Triforce niema efo nenso eye papa baby I will be answer okra ye the basic ema bro 0246 004826 0246 084 826 ABA Herbal Clinic and yade ne yade anka ye ne de yetine obi o wani yade 87.9 na obehunu se wani no ebese yesini dada mu ebiemu yade anka nyina fa bedan yekuma se kwada so dwena se ye wo main market no enchen wa free 0541 565 199 0541 565 199 na chese eni yen eni enkomo na Pepsodent de eno a ena yede etwitwiri yesien ye Pepsodent chako ena fe Pepsodent Herbal toothpaste baby abefa bia no obeko bia benya Pepsodent ato na hyane so ema me se eni de 3p garlic mixture no ena mansa nyina da age atomo prekopa etu yade wase aye kama pressure no for 87.9 ena grow fine moja drone so eboa na fe wo a wonan no nsata ye tititi wo da na dwo wuntumi ena ye wuntumi nidi oba wo fichi kromo bema wa ho aden no ensipi unya grow fine baby to nro bia wo benya be 0244 5965
32 ɛna haxa mixture no ne capsules nso ɛyɛ ulcer tamfo ɛno nti wonim wo bi a ɔwɔ ulcer ma ne bi ɛnom baabi a bɛkɔ bi a wobɛnya bi frɛ 0240 2383 0240238310 na ɛma wo nsa ɛnka bi ɛkua Marco edru sei a Akoma na FM ya ye ni bie no 87.9 sa Kumasi. na kyerɛ sɛ ato na ayɛ den woto w'ani ɛntɔ obiara ni wonim mehwɛ akora n'anim a na ma yɛ ho mehwɛ akora n'anim a na ma yɛ ho obi bɛ wuza sa den na woyɛ ho sa na ebi wɛn date so na aso ya ebi wɛn 25th ya date na so awie nti me yɛ ho ne nyina kyerɛ sɛ time aso maami obefa bi afiri ɛyɛ me ne umienu wɔyɛ woa fa wonan ɛhyɛ maami Akoma FM 87.9 Kumasi. ɛyɛ wo ba nka bɛyɛ dɛ akola ketewa se wo ba nka bɛyɛ dɛ hun sɛ akola no kra de wo na to anse na ofiri mu a ɛyɛ na ɛha adwen dan so obeba wiase na afi ne ho anika obeba na nika na we nyina ye beba na sikasem nti enye se wo firi wo nsa o sikasem na ema na firi wo nsa sikasem efise sika ne da ho sesie ya na se holy heart ya ye bebre wa ha sika ne ko ya pa ne ya ye awie eye sika nti ye we die ye to ye nsa afre mo deɛ de ba ye bedi deɛ ni ba Akoma FM 87.9 Kumasi minsu mesra wona mensere nti sa amre yesu fa wo kakra ebra be kan ye ho na ye mfa nkɔgye umma akola ketu little okay akua we nso se owa akra na a single mother of 2 boys was or the 50 cities ababebua umu nyamisa ye ne ba enka ebe ha no pa we de wamfani din ama but ono so se was send 50 cities Salome e wakra ono so ascend 50 cities Shelley ono so ese was send 100 cities ordinary nyame shamo monko so a na mo ensende nyame ya adom a ochina yemba na enso so wo de ye ready china ubetumi e de atofo no eso sanso e na yenya sika no de ye bekoso akofun se ye benya 1.5 billion no na ye de akwakọ boa umu e wo kolebu abanya resabia no mo no watumi akwakọ hwe ne ho yade adoye ebiebie pono ema enipa bebre obi okra no a wo nshira bi a eba wo breakthrough bi a eba no ebia na eye adoye enkura mo sei na ewo se ye wonum adoye no abrebia meka me se wo ye adoye mesikani a wo nshira no ebesidi aba because wo ye adoye e de ama obi a obetumi aboa wo na emom no sa wo ye adoye e de ma mobrowa obi a woni bie no obeka nche wo se nyame enhyira wo no eno na ebeye adwuma enti wadawroma bomode anse efri na ekro yi ade wo nso wo bia no wo de beto so wo de to so a na wa send me message no aka kire me mako ma send say na aba me bodin na maka wo sika no a wo de ba ye no na bibia etumi ademokrogen ene fenchim e de amaye Akoma FM 87.9 Kumasi ye nana ya bre watia ye bibia ye koye na ye nti watchna de wu hu yen na nso sika no de phone no enya de a eko break o de to so a beba let us reme o de to so a beba na o send message no a ye be fiada mebo wudin kama onyame enka wakoma onim skani bi a no wato ne nkra wato Ibrahim Mahama nkra e de amame se ne babi ne nana bi ne wofa ase bi ewu na wono nso yenya ne mu ane ya ekina ye begya ye kasa onyame nhyira sabre yi de akudie makofo be je 87.9 Kumasi atwaso luck is everywhere for everyone. Afi be ye de mentin ka keke o minni man kasa efise